na no modenti abofo akonyu ne bede eya na dwene so obesesa chichiri ya befie ofrase ya se osesa chichiri yi ye na oba kubi ebisa ne papa se papa himfa kura no de ekuro yi ya ketu oba kwa wo mu se wudi ebi amfa yenko na mpanyimfuo wo fie obofo amohu osesa chichiri yi edi won bedru fie a manko kana no antum kura okona na hin ho se agro bia me dia banana sa agro ya me dia bayi e agro bia e de ye pa akohu nchichidi ese won mu di won afi na chichidi ahini ne owo mu no obo se nkuo e na yire to dwom se Asem Mmpe Nipa oyi pa na pe no asem mu a Okay. Asem Mmpe Nipa brina du say de Asem Mmpe Nipa djuma die brem wo sompa na 3.1. Be man no ne yere kono ka che na yere se oba afun na oba ne se wo ngware biu ana omusi nkonwa sorefo be mo ba se men ngware ne kodu ahemfie na omoka asem no na obande na nani mferie se afedie waje ato obeware na emum se wokasa asem ni biu a na memfo ni mferie ene enye yie wode kwahina enye yie ne kasa che be mana na ono na busuafo kasa che se kwasi bunimo enkoba afunchi ni biu na ne wo fa kan ye ne papa kan oba papa die ni bere kasa che no na ye na omoko ofie no o besa busumi nsia chikura o kasa bi ba na wa hwiye obi na wo so obafu na o kai se obafu no ndi o so obafu ga no was me bafu was me so ye bafu me so obafu ga na o so sam say na gabi etwam ho no ko no be hye ho se gana amoa no a kaya asem sana esi wodem hai enti sompa na 3.1 ha ana mutie na bono hotwe a ebehwe atum ewo TV no so na niema nyina ya kama abusia yesrawo se woteke mu atie ni yi uduru ba bia besi kura na se yempon ya manenfa wutwam na achiri band for biom se ye boy man udi loto 10 million ye 9 million no abefa ne abebo ma Sompana 3.1 no udi no loto ni ye 1 million udu ba bia besi kura udi etwam na me besirawo wodroba ni bia wa fidie eda sompa na 3.1 na utie nyasem hedwumadi no yada wase utie Asem Mmpe Nipa masa de na mo confuse me utie Asem Mmpe Nipa hedwumadi no nyakopon ihirawo mozam ne da besaro Sompana 3.1 okay abusafo yes asententem yempese this time every baby tea kura enura yidi asemi hu adaye efa mate for boat ya etete na mekoda kum anani bi kachem se nye mate for nko ema no so wire papa edwem ho Mmrantehene semu asemu ya maso wa hwe be ko very very far Sompana 3.1 very very far Mmrantehene emaso ti boat papa na no kwasem ni ene me badwuma me koye asem ho survey kakra na edene pa edwaye wa haye so amedwaya na edene ema na ase dan kasentia me de nanso somehow no omo kasentia me nyina maame ba ko se hwe Mmrantehene mo kofo mo aba
na mo akɔhoma no mo bɔ sɛ Sumpana 3.1. akɔhoma no mo bɔ sɛ ya mo so obi te boat kai mo akɔhoma fia we ya fa bia nso so kra nso na mo ba keka kyerɛ sɛ ye te boat ei ai member bi twamo no so so ye ani na nka e beka sɛ oba want te boat da no omra meka me ntie ese man we the boat to pa. Sumpana 3.1. Asofo yele nam de menyini sɛ on betimi atibo to sa sofo say na koman kwan de sofo yiri o bishop yiri o Ike yiri o omotibo obiati boat obiati boat pa na boat no motie pata ya te da papa na no banti boat wa enye yi asɛm aba omote na ti omote no me ne omo ya adwene yo eduru se obese ekirim e be kirim ada ni tie no me tie na America etie omote na tie na America na omote ne kwa so kama kwa be so tie bi ya omo de ya de papa ya wale kwa dai omo de ya de papa na toda bia na akoma no nye de bia na ye ehia firi nye bie etie toda na se wonu ni bia oba no de wonya kakra go no timi kofa ba shem bati de omote we ti boat de no adu ane koma be ma foforo dia ya aka se o ti to la da bi de wodo o dia betum okay I was there for a man no omoti boat ana se ono monti boat na asemo ye American me gidi se ka se me nyina nensi a na se nsin kumudi a komudi na nwumere be duru channel pananka me nyina condemn to theater komunyina ya wu okay omna sa mo be ma how do you find the funeral funeral ne funeral ne so funeral ka se no wakasem na ye bepon ayo se ndu bebo ya na be se ya na be so mo fi nsa dwebrewo ayo program ye ye de nka obi yes ari anka gezi ka nenye na we akwa na wono mu wi no simi de menka mo jam timba bi me no no ai CID ni DJ Black what the CID Black come on what's me pay DJ Black DJ for no kra be bon so mo e bo nyum no e be bo mo so e bo boba o se fie obi abenya ne de fita for mo ji sika koto ade be heke mu no no so ana na o se kumasi fita o se me ya de bi ama kumasi fita ni na wo de karo be kuma so me ya na de bi ama ko kuma ya na wakoye me ya na de bi ama okay adojo na mse kromu ana Ghana ye beka ne kromu akra e wo ko obi afa so nya sika gun boto ye de si e ho sa eni ada na re na de ye de be si e ho gaw sa futuo no de do befa dodo na na mfa na se ye toto ne me de me ye bo afa de kwa bi me no ya na enhame sa sika ya nwe dabi je so de to ade enti wo di sime gaw ya toto ne na de sime gaw wo driver ni no wo bajeje na sa wo kwa ba kwa to ade ayo ye de si ugira ene ene wo kekem ese no do timu wa wo ka wa fo abati that's all demo ya na katacho ye ne a ye nton bibia no omo me buy and sell ne na benefit wo mo se no so na akofa ba okofa na woni ho ento oba wo se ne no mabua ye di nto so pe che dan ya wo beto ene na me ye kase mo ya de anke so wo di fu a nke jato e dro ba ko so me de si o so fa man pon kwan so anasa ya jakrom mate hokwa yen koye fu bi wo koye fu man pon ko na se o mo toto ka sika mu a so me de si ujira okay o mo e ma ti botu ana kata chome dase we de ye wo ye tiefo ye nyanko ya refo ye ko ya refo e beka ye che obi bia yo kata chwa na sem na de aba no so e be danger na sem wo kan no anwe ne wan kan ya me makase
fana judge never call him. Be call him. On the say you abase there. Aye ni baby obeka call na so nyame. Obeka no kore. I said they are not too many do. Oh, me say obeka no. Yo. Yes, Asem we bo hu dua emma be wuo no. Ai, obeka no kore. Kata cho won asem a ode aba no. Me de bia maka ma me nwan si ba bia anse na ma besi so. Ko me ko straight and Asem beba. Ayo. O kata cho de bia me kase mema o ma ba ntie. Be me bi oba ko homa. Wase okohu inyado a yesiesie ni bebre one city cross won to because waba ko homa wie. Kata cho drum me bia. Ye nuano mema o mo ba weekend. O mo free nkran eba kumase. So o mo ko a o mo mkuta car no. Mpepi ubehwe no wagina kwa so. 93.1. No lodu bode bibia no atode ko. But oba no we sika so atofie. De pese ya kemeka nyina na say boat no a yetene sika na de mama no. Kata che man so bre o. E ma bre. Na me de bia me kase se wo ma o yire sika. Se wo fa nkodwom na wote boat a. Me say ha me. But boat ni de omote. Boat ni omote. Come on. And one. Omote boat no. Na boat no omote so wanyina so omodete. Enti omonte. Enti omote. Na omote so aye. Kata cho omote aye. Boat ni de omote na. Mabua ni pe me na be hu bebe ni pe bi na de ne de be fa. Ebi ti ma no to moja mu. Oh yeah. Kata cho re. Ye ti ameka sa no me for me personal experience na me de kasa. Edu maybe one man. Ya kan yire dada o. The Joseph Pona Sakova Bay. Asem way that nana asema ba edu land you know. Me am of kwam tachi wo UK. Kwame. Me chao kwame. Ne friend o organ ne friend nasty. Yeah. O UK o tie ye papa. Kata jaw. Ye program baby adu no. Mo me hwe hu yo. Se wona mabonte na wudi bode ana se wo ukotwo ba na wo sankwan hwe ye. Wo hwe obi atwa because ni pe baby a sumpa dunu ano den. Wo ha na obi afro omo no hwe. Me hwe mu de bia o. Yo. Eti mo fa kwam tachi wo UK. Ya kan de odi ya me na omo ka che wo. Ocha na emum asama na no e ba se ni nyina asem bi ye mo wan se. Wo na be. Mo men kasa. Na mo flow. Da no kasa sa. Dabi. Kojo ma men nyande. Wo ni do beka. Kojo men se program. Wo ni do beka. Men kan do beka gazi o. Me chia no. Me se me chia no. Nana si. Ubo ni acha me jai kojo. Ye program jai. Nana si. We dey enko ba bia tam. Nana si. Enti Yakoba anse wo se asem ne ba ye no na no ye kan se bi me se me chia menka. Asem ne ba ye no. Na o hwe se sebe omo fa kwanti bia kra nto omo so no omo ye board kasa ade yesi mat board hu yawo yesi mat board se obi a sebe wa fa kwanti bia ato so no wanti man kasa na koma ye fancy wo so de beza me che eti kwa me am wo fa me che opa kata chew edru me bia be makwa bra ne ade ache ukuta nkora ade ache bi kwa na wutie sompa TV uti o mahene anopa wo uti o mahene ya na dume bia ya na ma o me mmobo wo kwan bi so ukuta nkura mienu ana miensa obai sa obai wie na obe sore obe tie news bia obe sore no obe ko no prepare bibia kama bas anopa no wonya yisika ma no bu sesa sika no wonya ne he enura de na ekaye no Jumadi a wodi di no obewe bia waka mbore koko wakoto milk watopa no etu busasa na nkra no o madwa na maye wie unti ansa na wo chopo ne akọ de memi hu no enti de bia no hu se wo sika wo de ma wo ba wote boat kura na wan kasa benefit na boat no de omote enti so omote a mimi omo de enhame omote pa omo nguso nte abua pa ayo abua na se oba ti boat no wachi sa eye krono anasa nye krono nana ye krono nana obusa na wo pressure ko ja se meso for the person be say bibi be hawa na definitely say so the work na se bombe definition in say krono no adibia ye mfa nche wo na be eye still na me no obusa masam me wie topo me hurin simu sa me sra we na ba se na asem enye e besi wa
Katachaw anya krono. Yo. Ade bi obi fa. Sebi nipa se ade bi obi nipa mfama wono fa. O fa da chi etene sa no a. Say ene se mate so what anya krono mate boat. Katachaw we chop money there. Me na masore na mayi bia 1 million. Haneje. Man twabo anto se wo konfanse sambra. But who could show baby? Oh, honey, me call the Kaini. So the bar found one farm and your chrono there. And your chrono there cry. Some Pama The woman say, Say, may there be a mekan walk around the Minas as president. So bow in the bear mati, we ukunu. Say, I dare down on Cassafa, a consequence of a stealing. It's still good. Emo me the mom. Nasa sabi who that down what drain. Now we confess what they did go. And for what they did. Obi beti makaso mama na bi penam ko hwane de wanwia na mum ho tefan ni na ho tefan de wana dwe enwanam to wanwia okay ba so for akasa ba no one who can do the intro so na say your program no one your program kasa obi o me ka se wo yi to see ayi ma be kan wo de asem wo de fa ko bi ama asem wo de fa ko bi ama so for kasa abroti aso dem a the quotation ba ko pe o se obi aka de o so fa for ko ba na ni so ba for ko asem ye kan me see enye kro no wo tia se de e maji wasema masa o to topic yi so eye kama so for mato ama okay fa o de so men kasa o de men kasa na wo ko sa o de men kasa mato ama to go from na to na keka na no kre akoma ne de me na me bisa sa sofo nyina ye na mo ti o na no mo nyina ti yo akoma de sika niu o hie niu hie ne yire kurate boot o hie ni ti sika ne yire ti yes age say bi ya wo makoma say hie ne de wo wakoma na enso kura na ye de ne ba na akoma na senso a o ma 10 series ya obeye 8 series aduane na ama wo se sika ne ye 10 series ya 8 series aduane ayere o ana obaya ama wo na nye se obaya 10 series ni na aduane se akoba sa ebi no hie bi anchine bi okọ na nche bi asa onya eti obate eti abotu no wote se de na menwia omro ka eye the same ti aboa ene ya se na nye botu no wote ene okodi dwa ene biaka na bika no do be fie na ye botu no do be fie na ye botu no bika mo de be fie ai obi wo mo no economy no na na on se o mi si di dwa no ade no eye economy ana ono oba no o yusu ene so de 1 million kokromu a obedi dwa no se de siti na wotwe nyina no se 1 million wo se odi dwa wo se oja bia 10 cities na 20 cities na wode de aka nyina di dwa no be ni kakra because nye ne nyina ne ya ne matimi rekose mabema Sabin Preduasa, Wadawro Manidi mu, ebi apieto, anase ntoma bi, ana bia obebubu na mawre. There be some ye kan ye din komo ye. Omono die na makasa na dia na dia na mama nsole ye. Wakasa we na maba. Makasa. Asem no mama nkasa. Asem e fine na koye toma. O se toma. Na me da se. Oh, da. Yes. Da. You marketing kitchen. Nana nti sofo nye ne beka na wale beka toma ne ne masa ne ya modi nana oba die ba ko pe ne hia tie modi ya yemfie ba toma dress de otimi bodi ai vie go atabo aya jisu mi tabo a no de ya wode mu na won kasa akwadwo mesade o ye maharo amafo mu momi o kero ebre no come nana wadawruma so ho sa ne mari nyina aboa sabe oba obeyi na motuom obeto blastic nanam de manos na blastic ne de ye moto so oba de oni bodwo se na do yi na motuom oba bi odi ho ni bia na oto blastic ajemo de ko fa de ko fa no nyina ye boto etu nya ba bia ga motuom asam na akoka eya asemo eya bi wo be kana me po motuom ne hene wo nya de wo be kana me po masama me kama asem mo fro na se o to blade abade twa suru twa ase ayemfie ho kama osiesie no anya so koto blessing no obeka chese mi ramba mwansi di koto blade blessing ase wo yi ni nyina fira kwa homa no na wo so yi frim oba wo yi nyansani no sanatie oba ti boto yi nyansani papa oba ti boto na osika da ho no fa so na no de se ne wo hyeda eye ne da ho bone ana wo hyeda afa
ɛne da ho bɔne na oyere ko dwem na wo se ensesa ka na o de brɛ wa wonye na yɛnyɛ ne sa menye o ba kan say meka se wɔmfa yɛ na experience what as ye medase nti boat deɛ yo ɔba te ɛboa yo am baabi asɛm na fa enti point be ko fi enti baabi oba hwene bi an boat no o de toye nana ɛnyɛ sɛ ɔte boat sɛ ebia matagati ahwene o ayo ɛnyɛ ne saa but on sɛ bi wɔn ma timete on sɛ ahoma no o dwale na o dware ebi timete o experience o na sɛ o mi experience pa me cancel for marriage ayi o aware mu na sɛ wo mu tɔma da na ɛdɛ na hu sɛ wo na me mu ntɔma pa me mu ntɔma because me yire kura me ma won fa ntɔma nto asene me na wo sɛ me ntɔma wo 3.1 yo ya da na kwa na me me han se bi da na se enu anka se bi da na se na no me ni di agua me me na bi da na se and to man do ya de yo why na ire every no konti yan ko tentem kare cho mpa cho me da se na ena me obi kan ti de amamra kakra enye hwe me yo be na to my life so ya chia tiefo nyina ne wo mo hwe sompa 93.1 FM ewo Facebook ena fe Sompa TV Ghana ena YouTube Sompa TV yeda mu nyina mo ase etiefo nso yeda mo ase na ketecha obema asema na wo de abai man ye wo bika de ye wo kan se Nyankopon bo ma se wonu meye mema eboafo na ekitaafo ena from sokora na enti wodanya da bia na bofo ko nwura mu a wode na mbefie eto da bia ye eto da bia nye enti wo ba nyansafo wono ede hwe hu se na sika me kunu di ama me akohomai ma me toto ne ma ye oba ye manager e wo no ankasa ne fie ono ne toto ne ma e wo ne fie enti no nim ni kunu ya mokom ne ma ya mokom ni kunu ne ma wo hia ne ma ne ma wo hia no ono ankasa ne de no ni nyina no e ye oba no e ne hwe so se obehwe na bibibia akoye eno ti akohoma na wo be ma ne e boade ama oba no na na oba bi wo ho a ompese makoto nyado 2 cities mato tintimantes 2 cities mato ntosi pa 1 city jenne 1 city enne kwa me de ye aduane da bi enne e ma ne ye ni bresa adwuma na ye no ye ne mema no na kyase ye nyina ya kan gu mu a ye boaboa ye jagu mema no nko aso a enye ye nti no oba bi kosi dwom oba bi kwakwan so enti woni adaje a e bia da biara da ye bona kohoma nsa na e bia watimi di akodwom enti obi wo korampo na wono ankasa ne sika korampo no watimi de so be ma ne de so no wadi dwa e bia na nsa na se ne nai de be so na wotwekora watoto bibia bomu de nkwan de e na afen so anuane ahodo de no oba wa be ye de asi wo enti be ma ne ma ne sika no a obetimi de akwa ba bia wo yi bi free ya wode yes ade no na first part na akwahoma ne ma no korampo nso teso ena me kazi su dwan se akwahoma ne kora no eto da bia nso e ma ne ka na enka enne se oba wu kodwom na wa na jesa ne mema nya de oh na nya so mu nya de ho kire na adoso e mema ne de omo ya de omo bo mo homoden pa dodo na no e bi nso nye pa dodo na e bo mo homoden responsible men no omo bo mo homoden na de atie ne se nam sa ho kire ba kede cho na wo kasa no kasa de bia toto ne toto ne emem ene anwa na wo to ne bia 3 cities no ba ko na du 10 Ghana cities sa say one no ene du 10 cities enti ne ma bi wo ho a ya toto mu ntine be ma ne sika first pa no yi no na de ya ne so ne se ye toto ne emem no akatua de ya na dodo na no ye ntotom enti sika ne ba bi agina na gina bate ne ma de ko na ni mu ntino e yo ba no na hwe se ma me toto ne ma ye na mi hu se ne se mi kunu kura de we ya ba e bia me won kwankye bi wo ho ntino me ye kakra bi na de afra na se me de be ye mo ene nkwankye no de adi ana se me ne abusua no de adi ene no wo kire nyame bo na akwahoma ye de abo me ni metimi de aso echina de no so aye foforo ntino e ma ne de na nsan obi a bedi madanse akwahoma no nti mema no e ya mommo mo homode kakra nka ho enhye dan so sa because na obeya nkwan no unkita 100 Ghana cedis a wonkwan ya bedi ni 2 days no kola no unya de e da sa enum ntino eno oh ampa sana kudru oh yeah na wo koyi adwene ba ko a esini keto e ka cho 30 Ghana cedis but oh yeah
ebi abekwan ya na senkati konto bi ukunu no opa adwene opa amane no ne yi no miensa bi 9 10 cedis anasa na no mo uni 5 cedis na akese no so e ko 10 cedis ne wo be kwa ne ya ka cho se miensa no ye 10 Ghana cedis miensa 10 Ghana cedis ko bi first pa ye ka bo menum akese enum nsia so 5 cedis na wo kwa no ne ye sie ne be se mienu ya be ka cha da se miensa se 10 Ghana cedis so be den what of 5 cedis no enti ne ma ko na nim nti no e ma no na nse ye brenti me ma no ya momo mo modern na boat ni de first na ne yete ne yete so a enya ne bone so ye di free ha no ne ye de kwa akohye ni nyina no ye funu kro ni ye ma ene ye kunu mu ya mo amo nche ne sa benti kata cho me so me dia me wo no me da wase oba kono mesenko ameme so bi no kwa ye tobo anche kwa so ye tobo de wo kwa so de ba be se lo mbo yakọ ma pepepe so de me che no fine eno no ka be ma na be ka se be ma bi wo ho no mo a obokwa ko he fridge ma hu se ma ko wom enya do me ma bi wo ho mo no ko se ne papa sa na ne wo ye na me ka se ene ye de ye kan de kan ka se ma no bo economy se ne bo tutie ne de se wate ato ho onim se sika na anka 20 cedis betimi adidwa be ye duane nanso se 30 ene be so na wate 10 na to enti se wate 10 no to woda bia me ka se o se bo so me be so no na o dwetiri enti afimu no o dweti kese pa enti de me kan se anka yanka se bia man bo economics na mum se yo ba no bo ta se me ti no muntie ne yo me ti no pa de ene na hye se kan si chia bo kada chaw on je enche botu tie mu ye botu tie no ye ka so bia ti botu a kokoto ba ire brem ba ya che breme anoto wa che breme wa che no e bia to 2 cedis okoye a wankasa du nyansa kwa koto 1 cedi na 1 cedi na aka no wo de ahye ho ene fe de botu sa na ye kan so hu ana wi sika ema wo yire o chop money ne emfa nko dwom ne 1 million so mfa nko tie o botu tie no enchemu yi ana wo de amane wo no wo de amane se de bia no o chop money wa yi se onfa nya dwane ono na sesen ma wo na wo de buy na wo nim se nka 800 beso 80 Ghana cedis no say 100 Ghana cedis with the intention say wo de man no already be there ato ho mo katacha no or tu susu katacha obi wo to a wo te no wo de tu susu obi tu susu na me am tika no ka me katacha we edu me bia akoma de se dabi akoma de ncheki o no so yi ato ho hwe tie akoma cheki na so oba na ka se sei na beso enedwoma ye den anwumre aduane no ya ne kwada mienu ti sei na beso na ade ma no na sei na de na nka ode man na ka beso na o mfreti no o ka koso na wo ti bi tu susu oba bi tu susu wo dwam ho ai abusu afọ ba katacha what no so adaro meye de person can say katacha ene ma bi wo ho a enye bibia na ma na ebetimi aba be ka cha mo me ma ne say tio enti tie no kra na first na katacha first ne si yeti boat na de ye ne sase e boaboa no susu na ne first pa ne obetimi aka say dey bia krotimi to 5 cedis 10 cedis ana so bia na kwa mamu odu no obetimi ato de brosa na what nyina no so katacha ene ma mo ye den enkola wo ho a wo hwe mo me akasa me ka wo so ka ho bi enti ne ma bi wo ho a ho siesie mu no na me se obetimi ato se dan to kwa beba no sa isika no abi no de be fa ka akunkuru mu katacha enu de katacha we o de katacha enu de horo boy ana de wo di a price katacha we sasem ya do na no ame we de ne board enu na ya na ma first pa na nkwa asefo oboso ne mani nyina enwu gem ho amanfo gas ne amanfo yere ma wi wo mu no ya mani sika pa support or party enti ene so aba woni atwa sade ne enkasa na emre kan na ayifo no bi twa na ma me pen enti no kasa ato me so se oba wi wi dis ya enti me omo mu ti bot kan no asefo kan basa ya jai ade na wi pa no ma si omo bo no na ba no asem ye kan kase bi no enti de o kan masa wo nkodwom ye de kodwom ye experience wa wo de na kodwom
me na me see omom twitwa na ntwenam kane no ana am say wo kwa ne betim besi ne bu say anya ne kure wo ti agro sika ne yire obetwitwa nam no ohie ne yire ene sade de ma atwa dompe e de to so gikwa ade be che ogya kwa no ba wi ye ka wo se de bi enti de wo kan kwa ne ne kure me se kase bi no men kasa men kasa bi nom o de wo kan mi twa so ene na ni bie no ene ba ne ho sa ye ka se mo ene ba ne ho sa o de ye kasa bi no ka o de ye men taka wonim se ya to asem ma me make kasa na obe so so me ntwe ma o da wo so ma sam so me so wasam so du pa dia ka no tum ba mo so me to asem ma me first was so wo de so na wusu me so wo de so de bia so fu o ko di dwa ye dey nana ona de masa so fu bia se so ko di o to nkate na ko fi nkate kate nana o ko di dwa se nana wadawro mani die mu me ni dwa se me di dwa koma me yiri wo nanso me tuka na se me pia mitimi di dwa koma no abama yi mako homa oh yeah the cat cake you know timi to cat cake we got cat cake we got cat cake no one talk cat cake masa ko quiet oh yepe oh okay you be phone light okay get get on go back go oh so ne yepe oh Kata Jones anambacho ebitiyo mo dwa basi ebitiyo Kata Jones asema yake sabe ye wo ba yansafo nso ho Asem Mmpe Nipa oba nyansafo ho sɛdeɛ ɔtete na dahia da ɔde aboa na wo ba bi so bote pika koro no pa ɛwɔ akɔhoma no mu amasa sɛ ebie phone last no bi nya chance ewura mu akatrɛ wa da sɛ bɛbara no abi no bɛfa Kata Joy ɛno to ye wa fidi kesi yeso so no mane ne ma me sɛ gye ai ɛnde wo ho ne wa fidi kesi yeso sɛ ampa ye kan oba bi so tumi kodwom sɛ Mmpe aduasa na sika hani pa so me kwa yin sisa akani be man se bi amane wo ho na ɔkyena uhia bebi ade ato okay ano so ho ye bie phone line no ni nyina oba be so kodwom a ebi ka ode ba na mo dudu sa sam kola kyerɛ m sɛ sa ya de 5 minutes no ye bia mama ma nko oba bi ankasa second 5 minutes ye be bia mama nko oba ma bi amfre ai asem ni nyina ana so obi aba so ntwa nya tenten do ba kwa chwe de nka ho asem first 5 minutes a man nko na efre okay 0551 931 and I'm in 0548 so mama o de fani nya fra no do wasa man ko oba bia uni to me so it is the 0548 931 man ko e man ko no man ko na e ba sisi ya ba kate okay mom second 5 minutes no de be man ko na be kasa talk to sergeant okay hello yeah boss good evening. Good evening. Pacho FM Samin. Because I feel fantastic. Pacho Wawari. About your our birthday. Oh no, much okay. Asem wo bika. I'm bika pa. Kasa. Oba me ni che. Ne mind you omuku yo. Okachire me debia Mmpe Atlantic pa Atlantic eti ya Mmpe Nipa ya me catching say ya onto me on trebia okwa Atlantic ni 40 cities there be sa obwa that 20 cities there be about 40 cities what you afraid dream eti there be enti emle na me ma say oh as me fa program so me friend phone say oh na ge me am me to be aba also oh I be to the F I can be never me kwa me taba na so ne de so we ke me am so ataba me fa wona mu say ya o be 23 be mo oh boy with your typical stealing bo so me nsa as I get in that's it on say with your typical stealing power okay you come from Hello, Majue. Yeah, Joe. We don't pass your picture new as a food light. Hey, what worry? You, young quite. I'm grown a year and it's usually be a mem. Both to the Omotipa Maje. Every day, I'm a cat of Kudum, and now what on your one killing the Cody Diago. The 50 cities and the Mauna, I am a time of 50.
wakɔ kɔndi gya no deɛ bɛgu pɛpɛpɛ sɛ wobɛɛ sɛ nyɛ bos na wotia wobɛɛ o na mɛkɔ wɔ hɔ nti o gyemnya ɛni na meme nkasɛ pa but wɔn sɛ wogya bɛte wɔbɔ kɔ asa yɛ aduane no kyerɛ sɛ akyire sika ne kaɛ no wɛn what boat meda wase ne kyerɛ sɛ wɔse sika no bi ka fa brɛ me na menka sɛ fa wamfa mmerɛ me akɔ intelligent meda wase yɛkyɛ dora nkwanewa nuanom restaurant okay hello Mmrantehene. Yes, sir. Pacha, idwumadi we won ware ya yemfre bi why? Mpacho yo. Wa ware? Mpacho me le oba na tibet me nya ware ne di. Yo okay dia wo ba konhoma. We wo mo e ba konhoma na e ka. Aha. Me ba konhoma. Aha, yenko. Aha. Mmrantehene Asem kase na odi aba numere yo. Me da se me heda na me ba e. Kam ma no so no. Ka bot na mo teno. Nka onye boni yo. But ma no bi so wo kwa omutiri mo odin. Se omo atibot na ye nkakra da kro ba ma ho akire se. Obo da kro bibi ni wo nsem kra no. Omo de ma wa. O dem ma bi wo wa, omo de ma wa, omo de ma obo tiao ta o benya kan obo fa bi o wa bi o enti no ama bi no omo fam wa ye fe bia omo de bua ye piao mema no kasa o omo te dia to omo de bua ye omo de ba me da se mema mo akasa ne pa okay yanko we so ententem. Hello. Good evening. Good evening, Oba. Trespassing. What trespass? A man more time, Bebas is here, Mamma. You moon him tia. Hello. Bobo. What Bob Bemedi? That Emma, 500 years in country. Me pass all back on ma. When who will never quite you? Na me bisa sa uba ko huma. Mmrantehene we dey order beside dey. Allah dey beside that be me bia dey ba ko huma. Okay, yanko. Me ba so be ma wo kasa na nya asem a me nya masem. Ni nya asem. Kasa yi. Mo na yese we dey. Na ba kwa ti be ma wan tia ma so baba. Na ta me ko ni efi na kurokura. Ta me ko kasa. Ma so fo mo kwa anye. Ima mo nto aba. There ni nka bi mkuranda. I want to some more for the Assemble. Come on, then 2 years, not here, a man to be better. What I say, but oh, that was quite a line in your nettico. Hello. Yes. Bema, ma. Okay, I feel a mano emra. Says a bema be afraid be catino. A mano kwa 0551 931 931 and a 0548 931 931. A mano kwa bema making no venture. Hello. Yeah, hello. Good evening. Mbema na omwa kon oba kon no enso wo kwa utumu du sika soso sa we ya so na fama no anti e buru so a won fama no because anso na du sika soso anso me so finti se oyi ya se buru so na fama na je sa ya drivers for no so koye sisi maka ewura no me da was na je se bitimika to bi zo na botia no. Okay. Mama here. Hello. Hello. Yeah. Hello. Yeah, Sonny, what is I? Mmrantehene. Papa piano. There will no one of homa. Not a big car. Or bar was Mira. The tiny Biaka and any we know the good. Correct for 3 points. Papa no. Correct for 3 points. One your papa piano. Or first the car, a big car, all some. You cruise soon need your own someone. Let us say a tear at the mouth. Mammy, now, cause I can't crazy.
If I tell me for 24. But that's it. Oh, also call Pentecost. Hey. That's it. That's it. Young call for us. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Mmrantehene so mema na na omuma iskana na omo check in no so yes anything. Oh, now what check in ya bema maska no check in ya wo ho. Yes you tie. Omo sorry omo say omo bo akọ omo ebika so. And I will call us about 20 CDs. I don't know we be a cost money 50 CDs so I know be thousands of fine no say anything. Na just say pepenti no mo check it sa no ana. Na o ya na bika, ya na bika. Ebi ebinka, do there been 50 CD na bika na ga ten say bika. Ade che o ma o say bio. Ona o so na no wekale. Ah, was it baby o aka say bika, dey che awon samo. Okay. Yankoi, hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Mmrantehene. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, what to say you happy? That's it. Papa. Yo. I can't tell you say you go to actually where Oh, but that's it. But that's it. And I tell you say, and no. Akwa woman ku amde ma ya dan so. An so kete kura ni akwa den se samba. Eduo mu mpagam. Akwa woman an so ya no ko biamu a. Na, but that's it. But that's it. Okay. Ye baby ma omu kuma ko homa so no mo kan. Na omo what be that say baby ka say be dey me kura ko homa so pa. Bye. But that's it. Last caller and no. Hello. Hello. Yeah. Nyaje mamoni ajumayo. Me that's it pa o be ma. Am pa che fra me nanado mame kaseti ahema kokobin. Yo nanado makasa. Aha, ma so mi na nkomo na mu die e de so fra me pita nkolanso. Nkolanso no, be ma ne ti na je di assist. It's a 2 days no weekend no. Na I'm going to know who did gas at the upper seven days cinema. In my house, now your money or my dog in a bomb pipe, papa, bye bye. Meda was baby edro ye hwa na ko akohoma no ya na so ana enso. Ayo. Ya na akohoma no so ana enso. Hello. No batimo so masem de. Hello. Good evening. Good evening, I'm out to say. That's all they say. I can say free. I'm back here. You, Mamma Casa. Akọhụma no. Mame na o se oba papa ne de e ma na akọhụma o de se sama. O kan exam ne ne yaje. Eso se de na nana ye kan. E na akọhụma enso. Enso. Se oba papa no eni de ye ma ne sika. Otumi biga ediba. Na wotumi ye aduane be 3 days. Enne ye no aduane ba akọ. Ain't longer say I dear Cham is saying because many others. It is a Wukuma upon money, not a scanner, a UG Ganaba, as the answer. Obey the Anika credit on making me be. Then Yamia met now movie night there to maybe I would be a DJ baby, now they are big book. Now would you hear again in the business book? Some movies, and it is some of the man the next day, you know. Would you have to hold this or the mountain as the answer? Would you be a day? Aso esa de ediga be head and internal come my say be a tibot in tibot and this kind of enso na ye boy yo and ye okay if we start break we still your man so ofra me pa cho emowudi enka ba bia okasa free ye bi se wasem bi say akohma no eye anase enye eso that say okay we be abaso still a man be ma ba be kato hello aha Maju oda yeah so me pacho emodi enka mani bien so fra me mama what me mama ji se ko ni ku so le mama ti mama ko na ba ko ma o fie e ti na ma na ko ma no mu mama no mo bla papa ko man nye kura go oba from Rabema bi adom venture hello
Aha, embo wodi e kan wasem. Wa wadi kogu anyame. Akomma no. Enu bebia. Ene enko bebia se wan so a aduane no. Emse de openu nyani. Nti ode mawa. Neda wase mighty interview panel. Hello. Hello. Yeah, so what do you know? What do you know? Yeah. Aha. Homa so nti na ma ya adwumaden. Na jasa ko homa no nso, yes sir. Nti so nti ma ya adwumaden. Na yakoko amoye nse de ya adwumaden sa. Me dase. And dear me ba kokora nka se so ma ye. Hello. But good evening. Good evening. Eso ana se nso akonhoma no. Oh me ba sanso enu ba bia, enko ba bia. Na me munyi be ma ye. I wonder what said no crowd was same. Okay, young couple for us. Hello. Mmrantehene. Yeah, Sonny. Akohmana so na senso. Enso papa. Enso. Da bia enso, anada kru bi na ya na enso. Enso. Eja, ye bibia se de. Yes, ya ni a support kakra se de e dia ho tobreba. Yo, yan san fe about to so bi we. Hello. Lala. Oh my God. Yeah, so Mr. What the bomb yi me ma ye why? So na senso. Ni me ma ye da enu ba bia papa. Enu ba bia. Enu ba bia. Ye 56 months e fa wo fufu a. Enemlem ko body ko ye tene sen. Remember bi bisa se body ye tene sen. Oh, bisa oda so jama. Na was say. Many abri no. Hello. Good evening. What the crowd also? Kiana. Once you get that job, I'm such my dear agency. You was sick and see a baby. I'm a brother Yana woman. What do you want to do? Cross also. Now, what can I do? Kofu, I'm there. One from my house. Hello. Yeah. Me your is number in the screen in cinema for me money no. You are not here, young cop. Me pamocho good evening. Evening. Me cassette and pay you. Me pacho me distella. Me can say. Men so me carry our young. Any Namia Maduna Miet, Mitibita. It is a big one. We have to set them and a back on Homa. To me, I'm in the Sika Nedija. They move now at tea. Number one, a bear money, the Sika money. The money and the attendant. Yeah, the Muye. Yeah, the Muye. 3.1. The other body, yeah, the Mudu. Mammy. Yes. Messi Berman, be an out to do what say, and wait to Yanni Modu. Yeah, now to Muta. Now the Mokama, Yam is your baby at boat. Now say, you be Bianca, now baby. It's the same casse, and your mamma in a back, baby so be been to baby so back on woman. It's who a banner of back, who was able to attack you. That's it. Yo. Hello. Yeah, Oba. Am I Jenny? Yeah. My Joe. Yeah, Diana. Am I Jenny? Yen no man or more casting Naya Pajoko. I didn't make a star. That was saying, Panko more about our medical. Was still about in the with the Saba with the Muduno. Was so or a Pamani, then was so bad in the Sayed Martin. Or banned in the Sayed Martin. If you are bad, Ubi woman out to them after them and you are over a day. In Chicago or bar, if you will say it, Martin, they gave me the many clue, and I'm in it here. You shall be called Juma, no matter how many years. And you mean to make us a home answer, and you mean Juma. May ye Juma, just a year Juma, that's our hobby to them, and I told her to me, may day.
nti adɔfo ne anuanom na amene yɛ sɛ nyɛ adwumaden bible sɛ wɔba ɔwɔ sɛ yɛ adwumaden woyɛ sɔfo maame anaa mepa kyerɛ daabi yo wayɛ adeɛ da wase paa yɛfɛ ɔfrɛfo twa toɔ koraa da afei yɛakagya gum hello Yeah. mepa kyerɛ ɛmaa no yɛbrɛ paa akɔhoma na mɛma no de ma yɛ no ɛnso ɛkɔm de yɛ ne yɛ mma paa nti sɛ nyame anyɛ wadom koraa na deɛ ɛkɔ na ɛnyɛ ɛyɛ mmea ɛsɛ gya pɔm a akɔle ma mpo na mede ɔmu di sie no hwɛ ɔmu nsoro hwee wɔsɛ faransa yɛ adwumaden ɔhene yere deɛ nya wo nsa na ade yɛ adwumaden wano na ade yɛ adwumaden meboa ade ɔdenano na ɛyɛ adwumaden wɔhono ɛma no sɛ ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ ano ɔden na ɔmunya abokyerɛ ɛbɛyɛ ne yie ɛbɛyɛ ne yie because mante deɛ yɛka yɛnya baako koraa o sɛ baako pɛ bi nya ɔno koraa so ɔno ana ɛdɛn ɛbɔ ɛnti wohwɛ a yɛnya bi nanso no kwan bi so no mmarima no bi nso sɛbe yɛka yi ahemfokyideɛ ebi de dabi akyi yɛka no abrante ɔkɔ yɛ nsuo adwuma so ɔse 2 million ɛde ma na mmarima yɛ adwuma yɛ no da bia meka sɛ bɛrima deɛ wadwuma sɛe a yana wo problem oba de sɛ bibia betimi de asuti nti no me de mi gina wo sɛ mba ne mo aba so do mo ka nyina no still de omo bre no kre katacho omo bre o omo bre because me ano minim de nti America sa ko me pe kosua enso drum bi ho a meda so na kosua si wo ibusa anya mi sika dabi kosua crate na si o mi busa sɛ na kosua efre me na me koto e aya me minim sɛ me mi sika ba me fa sika bia ma so va koto kosua mom de sɛ ni bo ekosi sa ekotrem enti ya ema no botu ndo mutia work example wiem sa enti ma no mo bre katacho drum be bia na wa mamre mama bre na ya bre ne o mo de na different wom katacho hwe se edrum be bia wa check usika bia de ma wo yere na wo kɔ na kɔto aduane esi wa wankasa wo bedi na wotibu abu ase sika wo ya mi yeye na mbebre ni ana adwene na ye kana na so ayi onyere yere ka no akwa bi nim ne sa oburo no ne ade no enye yizo adwene bi efre no odo wa odo ba ma bi timi yi sika no no mom de instructions ato so ena mepe ayi yamade ne bebre ba ma bi kura no oya nam no no de ayi abom ayi abura ha ya bom na yire nyi we ntoro so enyi we ntoro so na me nya ba ma na o ka se kata chowe usu be hwe nsuo nkyɛnkyɛn wo nsu so usu be no be hwe akɔhoma no ba enfolo enkwadi akyire na ne kata chowe ya wotam bia wa yisiga ma za krantie ti na wa wasa akɔbusa da bia onde wo kase me maka chowe kata chowe me wo pese wo tetam ya wo benyame da bia wo pese wo nyame wo tam se wo tete o mrasa ma obenya wo pese wo tete o yira wo benya no na wa yisiga ma yire na wo fa akyire kɔbusa bisa na we se mema ne bi yesa anya me na se ma sofo ebe kasa no me ka kire ye nyina ye se se de omono ka ye no ahemfu kine ye bi de dabi achi e na asere wa ya wo hwe ne ho ne wanwene ni prebu eti me de me ho tutu we se no hwe wankasa wo kunu no ene wankasa moden mo no kakra obetimi di aboa no dia wo hwe ebe so no faye menkwaye se bia obi ye ne dia na nsenti no wo dia ne se na nukura mpo na nkwan ne beso a me enne no me nya sure so obi aye nkwan di ni dako ba be sande ne ne yo but se wo ya ye di oho beso me gidi se ye keken no me meto nkate bia 5 cities obi beto 20 cities na dia aye ne nkwan na mom no ni nyina mu ne ye hwe nam no so no eye na nketo o wa wo de ye nkwan a eye denti ne ye hwe no so ne ye mo na de na kon ho so anso ope nkwan a de so ye oh enti na me bankwanfo e no wa mo akwa wo na ye kese e de cho be asre wa wo hwe no e no wa nwini ni play buo enti so wo ada na ko wi akoko ne bankwanfo enti so wo ba ma ne so wo hwe no akwa wo na so de a wo de play nkwan pa e ne nkwan so che na mo so wo hwe moto mu nya de a oba ne de bi kan wo de so no me ma oba ne instructions wa akwa homa na wa yie de oni me se be ma akwa homa so open nkwan ye da ne ho ani sa so de unya ne sa da ene wa ye dwuma ya ma na de me nua be kan sa o
kanena mi butum nye yo say there ya huresi television yo ya huresi TV good aha kanena mi butum nye but na penkwampa na mi ankasa nkoye ye Europe mi mpe yasramo say there ya wo Sompa TV ene FM ni nyina ya wo radio no so ya san huresi television ho enti say o TV na pese wo hu ye na wotie ye ne so a obetimi aso na ayefe wo say kan na me ba na katacha ya ko TV na asema ye kan no e ya kohoma boat tie say man T-boat ya say man T-boat na ya say boat no mote san de boa na ya debate bebre finally ay bie mama no e man say mema kohoma nyenya wo ba bie ni wo yi mema ye mema kohoma nyenya ebi asasikafo no yede no na enya kwa ya mfrede a se de ye duru ba bia se mema wo no akohomanye no omso penkwa ye de papa na no na sofo ejina so sisi a na wo de kakra bi na kane no na mbotum nye me so nkwan yankasa me pede mo pie me nkwan emu ye Eurobia minni ana me so papa wanfante tie se oba na wo yira ye aduane a jano ho enye de kura wo se wo ye bibima ne hu se wadi na nkwa pa ye Europe die na wada wo mintimi ni me pede wo etia bumu no na aye kamba me so minim na mo we min na mo ya adwene ene ko bi ne ye mwade no nko a above that ene nkase onim na mo we kase de wo pe no me pen be brisa e pe kakra bi nti e ma ne bre minim se embre pem no bi mu a na ko hyeda me ya check ne ma bi na mo hunu because ne ma bi won mo tine ma bi ase a eboa ma yesoso mo kosoti na just wo pen kwan mu ye soft kana wada uruma e kwa ne pia na no ye koto banku se na nkwan Europe so di ma esa makoto no me no koto o so ka sikata wa yes ana me ka se me ye de kra ye aduane e ye Europe mi niu ba me no me kire se preferably no aha me sato no me sika musa no na me angele wanyasika oh na se ayakoma no mo wo ye bema na se wo ko ni mu asabi mpreduasa also so nyini akoma no ene obo 50 series ya also wo di 30 na 20 bi ka ho na oba no ha no oba utai oba sa na no wada uruma unya problem of you unya problem of you uchini fa bonten kra unya wada uruma o di participant bonten akoma no ye adwuma but madam fubi also na yele sunlight and wa kwadwuma won pensa no talk ama no instructor na watch say na yele ka kana fa no oh awra wusem no sabe na instructor na ketwe 1.5 asma make o mona samwani o mono mebo ai na kweto do awra wusem wa talk ya ne boarding 300 million sabe 300 million yes kaketwa so the amana yele say suaka na ya na say oba ne be fie ntem no abaye aduane no de asi bag no de ko no de akoma boy no small boy na o instructor na watch say ne kaka no eba say nyankopon na sie modua kada jones asem we say nyawo kran ka be ma no nka ebi ankodem anasa nko wawu because fani trim pa ene be man so ayo defo pa wayo defo ti oba na sisi oba na kwam no ne dide oba na ye boafo pa na ko ye beto nsafo ye beto nsafo no kana se wafidi so ya da wase awusa fo mama 3.1 yanko computer no so na yanko din komo kakra okay Dr. Mensa ene ho na ye ko sisi a ye kan asem no wona wakọ hwa ba no abo wonsem gra ona wakọ Dr. Mensa Herbal Clinic aba no obia abo nsem kotwi oni Guinness depo no na edi hwani mu mama yenti no e wo computer no so Uncle Sam, me so bra. Dr. Mensa, what Dr. Mensa Herbal Clinic na no. Na wono yen wodi ye adwuma. Hey, oba, what umra? Sisi friend Dr. Wonder. Yo, sorry, Dr. Wonder. Na sadi ne kura wanya ne we ya. Roni bi o no de bibidro san ya de na. Roni ne hoto no. Oh, you are wonderful doctor. And na ye Dr. Wonder sisi aka ho no. Me se na nsen ya me kwọ nim ne nipa bu ebu fa so no. Wo ye adwuma. Ampa o, da bia wo ko Dr. Wonder Herbal Clinic. Ene me kwani mu pa. Na de tie ne se Dr. Mensa sisi
ne Dr. Wonder no abiri bia wo ye research osua de entinim die mu no wo kɔ nanim da bia etore bi oni na adwuma efo ni nyina kɔ bobri forest kɔ kyerɛ wo adwuma nani so sɛ yade bia ni hɔ ya Dr. Mensa osuro no na hwɛ so ɔde bibiduro asabro fita yade ma na bɔ ne semama no so yare na wudu Dr. Mensa bɔ na Dr. Wonder hɔ a wo hawo nyina to atwa sɛ me kasa me bobɔ yade ahoro di maako ade bɛkye sɛ wote nkasa o yare a kɔ Dr. Mensa Herbal Clinic ɔde bibiduro yɛ ne de ebinum ntiase besi nɛ o kotwi ɔne grize po ne di hwani mu anase kasa obesi Dr. Mensa Johnson number sabe free ni 0271 173 551 where WhatsApp and 0245 958 768 ye chat where 0209 500 273 Dr. Mensa Dr. Wonder ni nyina ye nipa kro no a abusa for we de ochiame anim na sem kan no wo sem wasomo o Dr. Mensa Dr. Wonder wo ye wonders wo de bibiduro ye wonders pa ne nkrabatare ye maako edu e wo Ghana ha ogo so wodunkwa o sahwidwina se o sunya takwatakrade kofrodua kaso ankran e na fe kotwi bia ni ginize podin hwani mu no wo se yade a wo abere ho pa yade a wo ankasa wo begye atinyi se menyi ni se me yade ne bekọ no wo se no e na wo hwehwe o wa dijuma kasa on the left nedro ne twa bia broni wo ba hey condemned to theater bibini so ba condemned to theater tie busia mama ya fe ni nkyere kotwi abonte kase de so ano haya o tra kro ni signboard na ko ni kakra bia grease the polo ne di hwe ni be quarantine ya tuni signboard na to na so bia ne grease the podi hwe ni mu no ugina ho anasa kasre mate na driver bia se besi Dr. Mensa Johnson that's all on be kire ho number no 0245 958 768 0245 968 768 and 0271 173 551 0271 173 551 mama yene mama ya wabai eni nkomo kakra na achiri adwatonde aka no ye de bebrem bo no nwotwe ne fa ye ne power specialist eba hospital ebedi nkomo yene ne chia na chia mehima no ebedi nkomo enti ene so adansidie chenchirenche bi efa power specialist eba hospital ho eno so ye de betudwa oba ye mo akwa ya na ati sai nyame adom papa pacho ye fro sai pacho winisi adomako yo adomako ne ye ho adin me pacho me papa yo pacho free hene me pacho ja cheplam so yo mami you ada anwumre de boko me pacho me ba ha nya bone atiefo ani amansan amotie mi nyina mesremu amontie mani diem de meka mefum bia mesrem monfa ncheme me friji ache plam so na tafo ana metie na mene be me bia wo na me kunu no me ensa na ono so firi sakra wo no e frɛ no kwabena kra edian e de frɛ no tafo aye me pacho ni dia e frɛ no tafo ankasa ye kwabena kra after oye coastal tafo 4 months Roma solid down ho na mene na wo miensa first one no e di 18 years and a second one o banya 18 years me patranda hey 18 years and a di otoso no ye 11 years 6 years e ya be market a mene no e bai na wa fa me baba ya eneneti eneme emema no wo mu ne nkura ne tia sabe wo mutimi ni wo mu ma nkura da wa fa na wone no enetia edan bi a me ba ne timu no wo kohwe se edan na akura ne dem no kura na areho ne mpena wa kofa na enam so a ma me ni jaye no London nim be 2 years ni nam koto wo ba no wo ho enam ne wo ba no kokoye be ma ne ma ya che mi komolo market maame mu ne bebe me woso woni magyai ana maame mu se ho no mo de me ana me koye nti se me pene so de a wo mu de o mu nwu awade
na me se me nware biom ana obi ate ne baabi ti wo mu ka kire ne se akola bia 20 cedis wasu wonya ana wo mu se ne wo ma akola bia 5 cedi akola enkola miensa akola bia ko bia 5 cedis enti wonya no ana me koso a obi bayere wo molo market me baye no abefa di otoso mienu no wo ba no ya okoyere 11 years no abefa no nete na mko police station wo ka kire wo mu se me kwa achi ma me bayera me busa yen so ese me kunu no na abefa no no mu ka kire me se ade achi a na maba na ade asa ti ade achi ya na mko ho no mko fa no me ko police station ho no me ko police station ho no na wo mu frɛ be ma na no de presta atare akola na ha se me mabo no ade se kan atwa akola no nti wo mu ma me ne akola ne ntena biem wo mu busa akola na akola ne gina ho no wosu akola aka no kore obehwe manim anu abehwe papa nanim obehwe manim anu abehwe papa nanim elo mbusa ansa da be na ama me de se kan ball wa papa ne se enura ana mbaketu ya me ne ba yesi saada no kula de ma wa mu ne ayi sister na ma ko dwom kula ntem enti wa mo no ebeka bia papa ne se me bo akola ne de se kan atwa no ena omugi akola no ede ne ma no na de enti amasema ya tenten ne se na anu ya wada ye ana ketu ayi eko school ba no se ma so hu sister ho a wo besu ama no si bia me papa mpena baifo na bona ma ne nsa ho abia no hu na wo besu ama no na mse yenko na me nkofre no papa no so edika ka kire me sese me kode wote a obedwudwa me watrete me ba ba ma no nso ayi me baba no nso se me wo ba ho no mo a enkora ne bi ba ho no osoma wo mu a obebuo mu ama na tomojam enti nam sa no me ma ne suro no pa nya asem ketewa o ka no ho ba ko mienu a no obodua se sie ya meti ha sei wabo medua enti enkora ne suro no wote he wabodua dam patwan ane say wafre wabodua me patwan oba de metie me ne nna na te dem ana wo twempena ne nti wo ha dan ne maaye ana wanya kwan atwene mpena no wo ne ge no emom na te dan nim ana wo ha dan ketua bi nso ama me ba ketua no na wo tonsa wo ye coastal wo nwene ntoma wo san ye mobile money transfer ne nasefo e wo tafo months enti no so wakase wo ye bibia da so obebo ne ba pa wo befa ho adidie no kura nim nyame anim no wo boa wa modua e wo so wo chewo papa ne suban no so wa modua wo so wo chewo me wo ka kira me se wo bi bo medua me mani pakro nko amunu mu ho a me moni pakro bi wo nanim ho a na se wo bo no bi wa on reply me pa twa me reply me pa twa me ka kira wo ka kira me se me beifo ne mpana no ko ba bi no wo se me beifo ana me ye wo ne me ma no se me beifo dia ono so de ho akogya antoa nya mankume ana me so me le plan se me nya beifo me de me nim tinim pefe se me nya beifo se me ye beifo ana antoa na ode ne ho akogya no wonkume na emom se me nya beifo no ono ne mpana no emom na ye beifo no mo nso di me ne me manya de a me so me dane antoa no ma wo no oba ne nyina na me so me ka sa na ni o ye pede so anu ko ne fie enti obi a te ho no ma na anu ya wada ya me ba ne ba kan say wasa bono na me call ho no mo asam no wo police station wo bono no me de ne ko molo market fi se ho no na case ni wo moro de obi a ko e ho na case ni wo enti me bono wo bon me de ne ko wasa no na madam ne ka kire me frɛ madam ba ko na case wo no ho ne say sibia me ba ne yesibia bono no ka me de ne be kire ni wo efie na 5 abo ene wo sister se si afre me nam nkan ye frɛ na ahya me nam nkan a me ko enkra kwaya me course ntifa no ko office no kuronim nyame anim me de akora no ko office ho no me duru on na sister baako police ni baako ne be ma baako ena na wo no omubusa akora ho ana bo wo se me papa eyere no da be no bo wo se Monday no da be no bo wo se Monday no ho ana bo no asan aka me papa yere no ena omu tworo na no asem no omu ma me krata asem me fa akora ne nko hospital medi akora ni free ho no mo police station ho duru efie no na papa ni gina me kwan no so obedi akora no o ma me ne ntena biem o ma me ne akora ne ntena na me se me ne betena de wone ne yire di no ne akora na tena koduru na me ana me wo ma ade metimi ahwe no enti won foma ade ma me ti me ne peple so ama ne bo ma so ma me so mi holu no se ne won kume
preko fi so wadi ka akase wo bekume enti ene wo nem kume no mabusuafo hu se wo kume preko na ne me ne ba panyine ne me ba ya ne sedan nti wo bebo mampa e wo dem ha obetimi abo no bono me yanhwai na ne wo pie no wo twe akwala no na wo de ne koye ti me mata ade ne wo free school ba ya na me de ma no na papa na akọwuro abetu agu me kwan no ana me sesa ma ade me de ne ko police station no Moro market ya police fire case ne troka. Hold on fire. Case ne troka. Pato yan call computer so adwadi mra na 21st clinic say e ba sciatica no mu. Every usisi mu kono a woto ase ho no ntina fa usrem e kosi wo na ase ho no. E bo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye. Enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha. Wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa. E na be san ya no masa de machine aka ho. Ya de bibiduro ka oni asan de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi a herbal treatment ya de awono ama e sciatica 21st clinic na ya expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa e na kuma senso ahia wo dru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho so nya ne wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic woman is sciatica expert. Challe, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Challe, I drink beer, but this club beer, Challe, I want to describe them. You really say hello, bro. Challe. So okay, the taste no, they like. The taste no. How I go describe them? The taste they like. Charlie, taste they deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Uncle Sam, me so bra. Dr. Mensa, what Dr. Mensa in back clinic na no. Na wono yen wodi ye adwuma. Hey, oba, what umra. Say a friend Dr. Wonder. Yo, sorry, Dr. Wonder. Na sadi ne kura wanya ne we ya. Roni bi o no de bibidro sane ya de na. Roni ne hoto no. Sumpana 3.1. Okay. Ayiri. Okay. I was for Yadamase, Mama, young Quayanim, and Tentempa. Na near can say, Yakotia Abi, Heba Clinic, Mama, young Cochiano, Mamino, Wayadi, who did you man Kasa. And then Mammy Biba can was them hapa. A man of Quan and Cabet 30 minutes crown, that's so Casa. Or say, Abi no, Amukana 7 no. Mmrantehene onya bi ketwo oze be de obi asakura de be ko de hu de nwanwa de kum eho pa na meko mam no oye secretary says edro no ebori na kwada bia e de ato aso secretary says doctor Esa Gro doctor no size odi dwuma pa koko ne malaria no ne nema de banti case kura ewuranim eye banti case kura wose etwire yade na ne de ye say we de kwankro oposare ba bia mposa yakodu beni mem yakotogo ya de abasile kotumu yakobokina faso ha sana ya na ope eti abusiafo ne ayek ye kan say awose mu bibia problem bia eden second sets no was over 5 days. Hooray, Simbiasa. Apatra new site. Tan also contempono so baby I saw that can see me Luciano. Roman and a presby. And Quantana da Honwa. Sir, more than crowd there with me a far from Wako. Hotel Hua and Quantana Denifano. Hotel Hua, hotel moving Kumso, Quantana Denifano Patra new site.
catcher driver na meet say oh come mame abe mame wo ya bibidro ho no wugina kwa mu ehunu abrosa paint ni yellow no nifa so eno an ho number ye 0243 34 53 92 0243 34 53 92 and 0506 46 0208 0506 46 0208 fa we ya de ko abi heba clinic na be dia dance kese pa ma me gudu ba bi a wo se a police for ye case na to kan na dia ye yintime nyintum prokopesa ade eja minim say dia ba na sa bet wona waka aha to aso da me pacho ne mpanyimfo ne atiefu amoti ame de nti ameka se wo man asam no to kan ne se papa na ankasa na de me ko ho e de presta ta akora na ha se mepra no ama wo muji akora ne ma no me nso me de akora na ba mo ho no ma be kire se ne yere abo no ama ne ho atwitwa mo amudi adanse se kotwa no so de da ho mo ka kire me se ma me ne mu akora bia akora ne begina ho no papa na kansem agu akora na sum se on kase wokofa obi sika na nipa koro ne maame abo no ti memi busa polosifo ne se me bo akora ne de maamo no obetwa ntoro maamo che me maame mu bebe me but obi abo no na memi so me de na ba ha se ne de mo se nya ga ne na bo no de a me so me ntia se fi se papa no obi bu ne ba on fa nche memi bo no de wo de ba ha se enti obi abo no sanyi obi hunu pa na bo na yene ne na bo no obi hunu na bo na ada se nko obebo nipa koro dua ana se nko obemi ache papa yi nipa koro no enti hono no ena ma me digina so se wo mu aya asam no torkan no enti me dia me de ba ha tietie mu ane se me awade no magyae me hia wo mu hwe me ba ana mpese wo mu moje ne mame Wisankola no da me pa chan metimi ahwema ade nsuo ana meton enso nyame ntimi soa ade me ne nkora ne bedi die nyame nti me nsaka 5 cedi ana molo market fo twama akora ba ku bia se wontua enra ne bosome miensa 5 cedi no kora onfa market wa no me matia nya 5 cedi na market wa no nso a wodru store ho no ma no wagye 5 cedi no asesa no ama akora ne 4 cedi da bia akora ne ba no abe complain a kire me to upon school ba na chese wo de 1 cedi aka sa 1 cedi na oteto ho no na ye 2 cedi no de ama akora no da bia obo obeka enti na ye call police station ho free ya wada na ye call police station ho na me complain akora no mibusa no no wasi free man day ne de wo kwa onyini sika ne biem enu nti na me de beda atiefuo se mesrem a momo ame na monka bi mame na menye me ba no fi se wan hwe akora misuro wo betimi ni akora na da adwembone woni tirim e ba na mpesa me gye no me da wase madaroma wato ana asem so sa na ye nim hade obetimi ni akora na da ne ye afim mesrem a with all due respect ye nim ha ho no yenyanya hwehwemu se obema bi ne na yere ne bate na se onya no ne be da na ye hwehwemu kosi ho a ye ne ye beka we de one be man wo problem na wo ka it's not established say be man no ne na yere nada ne banada nti madaro ma ne de mama ye nyi film ne de abeto ye nim se opese ye je ne ba man no ono abetimi adipa ohia be man no hwe omo no sumbo bia mama da ati bia wo mo papa no sumbo so wa ba pacho da bi kama be do ne de a lawyer for omo tie chi omo tie program no menim say omo aya let na asem we betwa won manim lawyer fum ane lawyer safu jafi good na lawyer bi da kwan unquanable lawyers okay abusia for de oba no aka no na mom yetie be man so nanu mu asem Sompana 3.1 Adaroma wonim Eunice Adomakon. Bachane. Asensembe na esu ne ntem Adaroma. Odinako police station say na abo menene ba abaya wotimenchen. Dey na onzi say akwara no mere na abo no na mere no kwanya.
na me re no kosunya me ne no koye engagement no ana o mu invite to Moro market for we am I papa akora ba confirm say enye me re na abo no na rather onu mu na akodi nsemone na ma me bi abo no e ma wo kire de wo ye ma me no bo in the presence of all ma me no any the police officers no see almost take two parties in that statement and o me say no mo na no mo meet commander e me ni mo they all cannot enim. The problem I own and say the way I handle my man is not the best. On one man, so we invite some of the Fanano Biaba. If on one back to our under 8 years. Obebuna ordination them not. I do before the Bacorano. Men no Acorana or can I say Nacorana, you know. Over 13, 14 years. And then I'm a Casamano. Yeah, oh yeah, I had the Acorana my medical or my co-hospital. My medical report. And then, I just sympathize. Say, Meneno or Baba, I know over 5-6 years. And Tina, my lawyer advising say, semi pursue issue now, Ebia, Mejerin, that Kitwanon so made. Because what mean Vacola and said, what mean Vasekai and Wacola? Menene Matre. Peneno SS, or not the old boarding house in the Maquia, or Jimmy or Trauma. You're also you know me. Kitwano and a woman, the minimum in the Nakatsu. Yeah, Mamma, what you flew or man about a country. It is unbearable. The whole content no. Nebano air Casimbi. Now, before police station and I know, you can't spiritual affair. In the I don't take that to be my case. If I have anything, I will do it behind closed doors. Because they hanti akolano what akolano efemuno. Semema wakolano odiosa why I record no. You'll be shocked. So obi betimi awoba na odin be fa sa kwanso. Obeje di se me ne ba no. Awo timenchen. Abaya obe 13 years. Akolano even one man speech akolano ojonso once a while obejonso ketese. Akolano when you obia a continue because I know what it is. No man and one man. Me I'm an Okasa. Opa and Temwa, the Maya 12. Or no nema and a Yankee tour. Na Akolano say we invite Akolano. Not Akolano or my media. I'm Akolano, a Basabasa, Oyembeso, strongly. But me, you're not yet any docket because in Ghana, no, you need spiritual case. Meno, Nebano, and I walk country. And Tianamobia met me up Akolano. Ama, Sa, Bonina, and Diamano, a finish. Aqua, free. No, it's what I'm doing. Naturally, Ushim Padia, Mamma Manabano, you beat the Bayena or the Yanana. Say Naquano count. Say na Paraneka. Aqualana to Nanum. Oh, before I said this issue no ever bontiano. Me need that I know met me who say way before and as a way before. The whole incident na started say Akwalaba kunwo efia yetimon. And Akwala abaya ketwa a report to ma ono ma me say many units adoma kuna wo no eba no. Aman bayi enti sa Akwala no e ka kire o ma me no. O ma me na dance ba kun wo fi ho. A confront me ban, me absence, and I'm a banage to me. Or you to so obey for? Yes, so I'm a man, and son of my men, and mammy Mattia, and a brand Metian, and I'm a frackle, and say, I say, na, Edia, aboma money, Nedina anymore. Now, before I ask the question, not calling answer what dear mammy, say Anne, and I'm say, Onyana, it is there, and our voice out say, oh, mammy. And I'm see so on fine day. Na in some Akolano a kayan. Oh, can be to say, I have a time to meet you. Me, and Akolana moon so on Cobia, and a Casa Waka, the action what you saw at the appropriate time meet me provided. And Akolana moon so say the Waka be our Becca on. And from there, no, and I made me Busan say, na or bad day. Also, bit my Jenadi. After Akolano or the Sa Bayanamano, if you on. And I'm so on, and you promised said the next day no budget. And the next day morning, no catch them so waji. I'm a Kolano so catch them, mamma said, the banaji. And I'm good answer, no bad day, they're common, no so more bit me, they're common, mammy. And what's that single bit me, I dear mammy. Yes, and he did exactly so. To dance or the command, mammy. And I may say, well, same day, you're more spiritual faith. And the next morning, he informed me so they're common, mammy. No, when send the see. Since that time, Nakolano exposed to Mamma. Mamma, sure, Akolan said, after a summit now, dear man, between me and my current wife, man.
owia obepe kwan foforo so asa beje akwara na afiri meme nchen na obema akwara no tumi a echen de odi ama no enti mama me hu sa akwara no aye sa de no onim sa akwara no aka de oti a kire no amamati but it is over a month ago and I made this incident by and my starting I made hu adwuma enti we no enye for public consumption and I we enye police affair and I went to him as a metric matter now because Akolana the medical umpe and the protest contest a bit me about my side in the film so now nipa o de man no wagena de is what I'm doing o ma me no a claim so obeja Akola and I don't have any problem Akola no onya me hwe wonsi me no ma onya me but me Akola no before court before justice before law and Akola no a guarantee say Akola no enemy ntra ayakra na so what the bayi no ma Akola no a ususu se Akola no de aye unyuma ekofom ana se ukoware foforo wo problem aware I am a private life and I make us say Akola no at the right time ota ebet me the Akola no no I don't have anything say me hide Akola from you let me the Akola no na wa interview Akola no enye ne Akola na ka kire me enti ye behia Akola na anwumre de enye possible because me 1 week be call ejura me free anwumre and Akola so me do man no ma without a bread me and so number any am meet me safe the bar left from na da behia what okay abajafo ne yatie fo moda romane ahwefo nyina mo atie asemi na moma me kwai na mene power specialist herbal hospital na chiame hema eni nkomo na enkomo na chi no yabeto aso enkomo na chi no yabeto aso moma yentie adwatonde ansa na yato ya sen enkomo na se mafuya meya yese hepatitis metuase misremu asa waya bi na ekikime emuya meya sciatica any bone fracture no yeduro power specialist herbal hospital Dr. Kosua Dua ya betrete sciatica entini any bone fracture nompemu yare power specialist herbal hospital ebe hweme wahu entemukura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omomre pa hepatitis B stroke diabetes akumamu yare ahoro typhoid awo dunso yare ni nyina power specialist herbal hospital koko wode abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no akam Accra o kwabenya ACP road wasi power bus stop wo ho a kumase o feyiase woni Josbro filling station de hwe no mum ena takra de so Anaji Estates Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 power specialist herbal hospital hepatitis B ayaresa fi ankasa okay Odofo me mawakwaba eba abe herbal clinic ope ayaresa bia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wo nya wa okay yada mase abusuafo sompa 93.1 na mutie no sompa tie bi so na mo hwe no yada obia wo hwe tie sisi no asepa se de medi ka kan no power specialist herbal hospital na chiame hema na sisi yene no ebedi nkomo no mame yemo akwaba yeja it is a nyame adumo ayo nyame gusu ehia yo mame doctor Kosua Dua ya ne hoye nyame adum ne hoye pa clinic won so bibia de da na akwam kama kama yese mame no ontomfo ya de power specialist care dey say dey yedian obia ebo ye bae ache yeda so gyan na so pa ye bo adwuma de den e wo kuma se ko ma ene ba bia ye branch obia yo yade your friend hepatitis B very very dangerous yade ekum nipa wo US ekum nipa Australia ekum nipa Canada Germany ba bia enso nke hopa ni nro na saa yade kuru ya na America brofo abebo maame abaso ewo Dubai abontimi nim se what ni nyina me pacho ai ni nyina eda yenim na woko akwaji award naba okay say there ne centenage babia the whole world ne centenage babia sabri nyina manfo da so de ba etisa pa me pacho de kind de ncha kase be free power specialist herbal hospital e de ama obi bia otie sabri me pacho power specialist hospital ye wo Lake Road Feyase
Lake Road Bosmocho District Feyas opposite Jasbo filling station ɛhɔ ɛna wo hwehwɛn a obehu yɛn yare a yɛhwɛ ɛyɛ bebree ɛwom sɛ hepatitis no agidin pa ɛwɔ Power Specialist Herbal Hospital sɛ yɛdi mu hene pa ɛyɛ because Kumasi ha ne ikura kɛkɛ deɛ yɛ na yakɔ amano ne nyinaa akɔgye abosodeɛ ɛfa hepatitis B hepatitis A, C, N, G, ehu. Nemo msese sciatica nso aba beka ho, ena arthritis aba beka ho, gonorrhea aba beka ho, syphilis abeka ho, ena ulcer enso so ho de den hernia ewo ho, kidney problems enso so yade edi ho dwuma pa eye, goiter se kompa aba be show menase a eye gu ani ase no, me pacho de wani eche Power Specialist Hospital ye be ya mountain tentem. Enye se ye do ba beto aba be operation ato de sekan ato minim, akoye tutu akoye owo ne enkwanta ebu okra wi a wuntimi enkasa biemu no me pacho se kompo ha opa de se de Kumasi ha ene ye baby branch wo bia na dro ba ko pena na yusu meso se odi wani be che Power Specialist Herbal Hospital no ba be hu Dr. Mrs. Akusuadue ya no de na adro no account eno de oto ho chachakra se ne asia ye bia no oto ho nchia se de asia ye bia no ye so betu anamo na de aba eho no ba be hu doctor afen so ema ene mema kese ha ye bibiri obebu on masabi awo mu nsem ana edidie enti no owo ye no waye kese ana se edidie amana ye kese be mebo nso so anumedi die enti no na fu aye kese opesa otwe me pacho doctor we nko ane doctor me de me hu se ono yare a oni hu aduru no onka wo de ba no oni hu aduru ko obesa san ho amwakọ me ne ni san ye adwuma wo ho no de me hu eno no enu nti no se oyo oba na kese haw wafu aye kese ase wo shape ama obi bia e basa na ma wo ene adidie nti me so se no so wo betu anama no ba Power Specialist Herbal Hospital na wa ba be hu doctor sa yare amabubo bosu nyina no wo ba ye wo hu aduru e wo ho ebia e wo na aduru ye mfa aduru ba ko ensa yare bebre se de ebinom esiye no no enu nti me ka say yare amabubo bosu se mu bi hawa your number is 0244 544 422 0244 544 422 and 0200 383831 0200 383831 and 055 5797 878 me pacho your number me ensen emu bia wo fra wo benya na one doctor akasa me pacho your WhatsApp ne 055 579 7878 and no betimi WhatsApp doctor e wo so na one na akasa me da wase pa mamentu me bo ase na me mbise bisa nsem bi mo kakra enne nanka be ma bi ba be dia dance chinchirinchi bi pa wa ha na unfortunately yen sa nka be ma no menim say next week be ma ba be dia dance sabri hepatitis B yade na eguso bam ho enya asem keto akra hepatitis B no enipa eguso ada bia omoba yare a ebeto so a etimi di adwendwen no ha bebre ebrew because it said they said bi wakọ hospital na ka cho so enya HIV no na ese fie je adum unim say ato ni owuo ene enkwanta but doctor Akosuadue ya doctor Akosuadue ya says hepatitis say A B C D hawa obeso so betu anamo no aba ye wonfidie bi ye de nhwehwe mu lab technician or lab machines ni nyina ewo ho e wo say your liver functioning test e wo say your viral load test bi e wo say ye bia na yetimi de show no machines ni nyina ewo ho say yaka cho say mu liver no kra say aye fatty and cirrhosis ya abobomponya ekura be ba ho no ni nyina wutu anamo ba fatty liver no yes say sade bi be don twon brebo no ho a na ya na ede san sem no ba wana roma ni nyina mo saka hepatitis B no ho me pacho ai brebo ho yare bia wakọ hospital me aka cho say wo brebo ho yare no ni nyina ne so betu anamo no aba doctor Akosuadue ya ho a ye wo Feyase Lake Road unya ba be hu doctor say yare bia how bia fa brebo ho ne yare amabebo su bia say typhoid kidney ulcer bia no oba doctor ebehel intentem eso okay beda wase pa no kwasem de se de maame no ka no maame nko na yo ya frɛ no wo Dubai abonten abona baso me ne maame se kasa se me ka se be ma bi se wo wadanse die obedi adanse no na onyankopɔn edna be kyɛ enti mama ye ne ni nkomo adanse die de ahwe ye free sabri koyi na otwe bia ye se pa dance ya yebenya afa maame ho wo de ne papa yo yewura ye ma wakọ aba
Fatona Mohoti ya ho ye pa Pastor how dey would ya dance be send pakoro with din ni baby awo se bia nkotopo na obetwa mambo dey hey na chese aha wadaruma what they say me din dey osofo Kofi Kankan bodu ajo mmrane anasa sofo pa me ye sofo pa we ye sofo pa yo pato unchine hene ufiri hene me kini barakase na me o atimatim junction ho ne asoro yo na da was sofo ese wose maami wadi dwuma bia ma wabibiduru mu na opese wodi adanse wo ye nyame sofo die minim se Israel nyankopon nim no krepa na obaka kira mansan ye tie me da se amrante be fani anamfimi me yare pa na yare na no odin ti na me ti o one network bi so asma o kan obeka ko saada no se o ka se obi otiba ntuma bia anim gi enti so obi yare na ka se fa ko dia na me stra am ka se mo se papa ya se me be wa sandi hospital bi ho dance enti be na me sofo pan na me hye na bompa ya ma me yie no ka se so wa bompa ya wie be me mpe ho na mfama duru ti mitu anamo ko ma me ho se de odi no wa dance o da fi yase good ti mi ko e na me ko to doctor bi no wusu tina o free tech na ba na o zameme na ma me ko na minim no be gina ma chi se ti no busa se wusu na wabusa no wabusa na me bukura yafu o ka me yale o so sa de ti ma me no busa me alo se o me ko ye lab na anukwasem ni nsema me ko ye na mu kan hepatitis B osa na malaria na mesemati ti mi buso wusu se na mo be de ma manage no so mu dictionary de mu ni manage no mu be mu kio be na me wo latin na like BS types of area no ye chronic ye kio no so mu de mu kio no de me to aduro so na mrantie one say ubusa me se nyese bia me exposu me credentials a kire me bi ade o hwe book ye kutamia aha yo ya yo okay me theology na me kira de Bible school yo me ana me prepare Bible school curriculum yo o hwe ya me publisher yo me ana me kire book stepping into marriage yo demolishing the altar of curses yo and I make yourself a spiritual king it is serve maame no serve with a fresh when timi first come me kase jiska kanyi ni da bi anu nyanka nyame me sofo me wa sore dan no etua me ka me kira de Bible school je akatua me prepare Bible school curriculum small other schools etua me kanti but on say abrantie bi ko bonsam jim ekohia la ne de one Lazarus ne wo ho na oka asem bi se be ya nkanyankopon mani pa bi mra asasi so America na amani hunu na ono wo hunu obi anko bi enti ewiase se wo ye sabi badwemba ade abeto abi hunu ho amane no eni so wo ma wo nu awuram eni ntina me wa ha na enti wo koye na sisi ko ye no omuma me nura within 6 months afrede mintimi ye nyina mitimi ye ti me san call lab no no mani nyina ebinim biem enti hepatitis B na fru moje ya enti osa na jai ya de me asema amfa report no ayina manti we kura de man kasa me be dia dan me kasa se me be pew na madawase ayo ano no ka se me ba ha obema me kwan na makasa sa dimranti ne kama me na wa ha nka me dia de srede bi tu nanim ane sai ebe ya nka territory can say on expanding the territory yeah on international no fan kwenta Ghana baby na afi on san ye documentary ade ha bi before no ya ntwere ya no mapanto ho me ko tua bodom ebrebi a chepa me ko ya adwuma bi ho na papa bi ho ka se hia wo be yi ama wo ajako dabo but me ti yesu ogu and so there is no record so kire say ne bibisa nti kema me ni no pay on kire ho abakosem nto ho se bi Ghana anya adepa na afi mesre minian masofo a Christopher Ghana fo nyina se obi a obeyare a hepatitis B pa ne wosa ne de me de call na o kan ne de se bi ma amfa kaka ne call ntimi ni kaka ho ada ne mom de me call na ma me kan ne de say hepatitis B osa malaria na osa sa ya de miensa say why free o ma me mojaduro bi me anam ja no because I'm ntimi fasting o say adu ya to
I am here when I'm reading to me, I shall to feel. Matthew Dimbe Brebe, minimum, and the first time the home. Medawas, a radin shroud. Say, why as anti-force you need dance and ferry. I saw the Oka and I'm correct for 3 points. Yami shroud. My mere do also. My Oka, and I say, Mammy. Now, me to me, Safre will be biara. Saya rebiti, and I mean, say. So what you mean? I arena during the air for Flosubina. Oh, Betty, say, Obia, I'd be a while. O bompire or baby and yammy divertifa. Israel for one bompire and free moosey. Mo bompire free yammy. And then yammy diverti say moosey. And if mammy or han come friendly Musakina. I'm Musakina. Okay, I was out for your man, Mammy Adria. What did you, my papa? Yura. The one we cry, you won't get to a cry. Nah, a very similar. Best out from Safroni and wedding come on. Already so. Yo, Mamma says, yeah, dear, Papa, or back can once more person. Also, I don't see the Nabadi and Nancy. Intimate location and number no ever to ja. Yo, a power specialist care. Send me the kind. Yari no be hepatitis A, B, C, D, and E. Sciatica so born mouse me to say etcheme mean sissy mean timina monshre no so yere. I try to see a gonorrhea ye share and na so one accident and now don't pemu baby a yano and no so yere also de papa di ho adansi so yere henia sabe e yo ba na be man so be mo dry emphasis kan encounter kidney and so how na akwese so di ko wu mesofo ani eche ho say adansi aba na me kasa nyina to atwa goitas kompo enso na how no so for wani eche ho kompo na de was say o penipa ba ko ahwene free na no ma me bi bai no kra na mo say eson dodo was say sa na ope aha e pacho Kumasi ye wo Kumasi Feyasi Lake Road opposite Jezbo filling station Accra nso so ye wo kwabenya Pokuasi ACP main road and Atakrade branch enso so Anaji estate opposite Anaji MA primary school e ho e na se wo hwehwen a ubehu yin me pacho ye nra e wodwa so a upe bi ato a ubenya bi ato ba bia wa makre ne kokra ubenya bi ato no Herbatin herbal mixture e no de immune system booster o yare o wonyare obetimi anum bi wonum bi a yare abobo so nyina bi e ma wo fie kra energy kaji memedru no eno nso so e wo ho de den dia be ma so ayemra oba ukọ herba shop bia eton bibidro bia na ubenya bi ato ena ye wadua ya herba malamix eno so malaria dro eno so bia eton bibidro bia no ukọ abenya bi ato cough care e wa abetena wo so aseko ase enko otimi bo wa na joda enye ye no me so pe cough care herba mesha no ebinom ena adua ya herba tonic ena na papa ne ka ho asem no se wontimi ndidi na so tia na ete no e pacho no wa pebi number no 0244 54 4422 0244 544422 and 0200 383831 and 0555 797878 0555 797878 me pacho friend number abenya doctor na na kase da se da no be so yes da mo ase pa abusia fo mo da roma asem na da ho no wo de nyame sofo ene wa be kasa no o se maame no onko ba bia in Ghana kru bia wonko so o se wonko kru bia so in Ghana na enema enko yi pa papa na dia dance beyond we abusia fo mama maame nsa metrase na yenko ensem no so bio Sompa FM. Okay. Abuja for na mami ka bibi se na mema bitim ne ye bada me ka chen se ontwin film fi se ne de yenya stable yenya no husuko ehunu bibit tisa na be me de wa kan sem bibiri ya eye hunhum nsem se ya Asem Nipa se mami be fine and the case no can say a person ni sia woni e besia and then can be person me charge production team no say a person papa ne ba no ene mami nyina ba sisi the MSNT ase ya adwuma say wo so be gene ba no ahwe na fine oni problem na mum senka ya ho mami da
Obana na kakyere ne papa se wa ma ne bayi wate ho asempɛ me patcho mente se enne ya papa yi ana police station ho ya wadana akola ne nya problem na me de ne call ho no ɛhɔ na papa no ɛkan me patcho yo ɛno so yɛni hwehwemu bia ebetimi atage ma me se ɔno ama ne bana ho homone ade bi onyankopɔn bɔ onipa bi a odwo nso twa no wo yɛ ɔbɔ ɔbɛma wo ade bi ɛwa no ho yɛ fɛ no printex saa deɛ no obi deɛ mmerɛ naturally ɛne na sɛ dwonso no bɛpem na akai wo sɛ dwonso de wo ba da wonte de message obi deɛ yɛ weak enti dwonso no bɛpem ɛmmɔ ne nka yɛ sɛ dwonso de no obi a ojon so kete so bia so oda very deep say mo asen so it is until say ne die no na drugstore kra na minimaduro bi utoma akwara no me na saa de no be ye din eti che say Johnson de no Johnson de na abo won kaye ade timi bo won kaye say wan ko Johnson na wa hu say wa dwene nye na wa jai on say Johnson de wan ko Johnson na ni padua na ajai ana se wo fili so be jaw nan na wan ko jaw nan ya timete ko ya na ni pedua no e ka se wo senses na ka kire ne ho se wa dwene nye e wo mu a na wasan abebo biu so ene na se wan kan ho ana bia wo dwonso ho ana bia tesa abusuafo de be ma ya kan na badwafo me pese me gina so se ibehia bema no na yewo nipa bia ensem no duru se ya omoso timi ewure mu eka emu honhom ahintasem ekire yen na because baby asem na kodo no ne se obeti ase no de maami ba ma no o se odane ba ma no a o hia ne bibia ono a wo bon ho ba ne ba no mo de no omno bremu na enko But I told me that's ya hwefo ise de em se eno omo na edi dwuma maba katacho yenwa ba na asem na no ka se bema ebifa omo ema no enye no ne da ya punu so na nso ebi nso asipen na emu enye no asem na ye ka katacho bema ne bo obey kwadu so no so sonkora ni mu a tim de sekan nyina ya dai abo obey tia na utie oba ne be me ya semu a obi a pese okane de ma ne de ya dai eye de because obey ora me gidi ye se buki hat kakra ne kratwen kakra because ebra obey ma ne kasa se o me kokoye oba ne ho ade bi no na no obey ba hu se oye nipa obebo pemo kakra oh yeah nipa tinano bra oba ya o kasa nyina no na be men oba ya odi ya obi sanka obenya na me kasa asemu se awade se ye mprantwe se ya awade amoto se opade na mesrew yiwanim ana your corrections ye na montrase adene te ko wi a afene na obi e pese otwa no nwonko adapa se o hwe obey asem a wo kan ya wo kasa nyina no wo boba bia no ye ko store en wo ye se obenya nanka bibi e da ye nim gwase bia to be ma no kura madafo bi wo so oba de wuja no pofrim na hye ne pa obenya nanka ne madum ye so oba bia ko wi ade obeba nanka ye wa nanka wo hu se akosua me o na wuja me no wo se ne mpa ebo nyina no eni ti Ghana ha no se obi ni obi anya problem se ohwe ye nwa ba ni nwa ba man ya wo mu mienu no be ka se wo mu ya tanfo bi no mu ko sha so wo mu ko sha na ye odom ana ma wo nkurai ngomo wo mi hansa sha ana se ye nwa ba man so utie so a kasa e ko so no se akura no on the side eti wo ba ran no obi tinche bia na okokasa de nkura na ka no kwa ebi ye nhye bi na ye ka bibi e de ato se maami e se de akodu akoye ba isam se utie mu akoye ba isam ana maami so te ha ana ukru so ka chos ade ba ko e tan ne se obata bi so ne bam se wo bo na o ka ria wonte ase se te sa de a akra ne se do aba no wo ye aban nipa o
maame asɛm na da no de katacha o ka sɛ bɛrima yi na no mutu ɔto yɛ sɛ obenya nkɔne nkora ne nya bɛba na nka yɛ dɛ enti na de yɛte yɛnte ho kakra sɛ asɛm wei no bɛrima no se sɛ akora ne na wo pɛ na mo yɛnhwɛ ho sɛ sɛ duru baabi na sɛ akora no ɛde ne ma wa wo so sɛ ɛburo na wobu akora sɛ te sɛ akora no sɛ wo na wo no ɛna me metɔ nsuo ɛna me baabi ɔda ɛne ho ahwan ɔmo mesusu sɛ maame bro ne ba saa nka maame yɛbisa akora no sɛ wobɛkɔ ma mo ankɔ nkɔda sɛ sɛ akora no nso nya ma ne abusa no yɛsɛ akora no nsɛm nkeka no ɛm sɛ sɛ ɛhyia akora no ankasa ne abusa because yɛka yi bɛrima no so bɛtumi apɔlotu akora no adwene sɛ wokɔ akasɛi anaasɛ bɛyie ne deɛ wɔno bɛrima no kora no wɔnim sɛ akora no yɛ bayifoɔ ɛne ɛnim sɛ deɛ ne kɔbaa yɛ afei de dadaada wo ne ɔbaa tena so many years akora no abu ne nsa nso once a while wotumi dwo nsɔfo ɛnam sɛ ɛne deɛ ɛyɛ natural Joshua kura bɔ de katacha yɛwɔ nipa bebree wɔ mo awale ase kura na saa de ne wɔ mo so ebi wɔ nye ne nyina na yɛ honhom Joshua na ebi kura yɛ ni ha nye ne nyina hɛ nya de bia na de kɔhyɛ sɛ bayie na mo de mpɛsɛ me kan sɛ ɔbɛyi ka sikyire bɛma ka wɔ akola no yɛ mu mienu ba sɛ ɔtra papa ne nkyɛn na ɛbɛbɔ na mmom mpɛpii no yɛ ne yɛ Ghana ha no sɛ ɔbɛma te ɔbaa ana akola de ne kɔma ne kura kan hu sɛ yɛ ana saa no ma na mmoa wɔnkwɛhyɛ ɔbaa papa yɛnkɛ sɛ ɔmo nyinaa na mmom dodoɔ naa no yɛ ana ɔmo tankora n'ani ɛno nti yɛ ana da biara no ɔbaata ne nwui na wɔte ase a ɔpɛ sɛ da biara ne ma ba ne hɔ because sɛbe aboa kokɔ koraa no wote ne ba a wɔde mmirika di w'akyi yɛ ana yɛnsua saa de no mekata kyɛ me metoa yi bibi biara ni wa ɛwɔ ma dwen mu sɛ me ne ɔbaa ana me yere na problem aba yɛ ntam kyinkyina me sɛ megye me ba except sɛ baabi a wode nkora no kɔ yɛ oka a meme deɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ mesɔle a meyɛ ba nipa bi twi ne twan sɛ yɛ kan ɛna ase dua poma mu wɔbɔ na nso abɔ no kade wɔ kura no ka wɛ mu a ka asante asɛm no kura yɛ mu ade ansa nka ka ho asɛm sɛ yɛ ka wie na mu kɔ mu so enti mɛsrɛ sɛ bɛrima no so ɔbɛba na wɔtie ne a mesrɛ no ɔma nakoma nkɔ fam because baabi ansɛm na kɔ ɔbɛyɛ si wɔte ɔkora ne fon kora kɔka molo market ɔmboa according to an statement yɛ kyɛ sɛ ɔno nso ɔduru hɔ no mu a sɛ ɔno no bɛrima na de ne kɔɔyɛ nti ɔbɛyɛ duru hɔ a ɛm sɛ ne nsɛm according to the statement meni wɔ bi is alleged ɔduru hɔ no ma ɛm sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɛmfa kwam nti ɔbɛyɛ de abufuo kora sɛ me fon mo fa ma me ɛmfa ma wo ɛne wagya fon no wɔ ɛne waba yɛbɛsɛ nwanoma polisifoɔ so awale asɛm baa ɛfutuo yɛ ho bi penti ɛnyɛ maame yi deɛ but me tufo aware asɛm ba yɛbɛsrɛ wɔ mo nya boto no mo yɛ peace officer sɛ kɔba ne sɛ yɛ ne yɛba yɛ a yɛka saa asɛm yi yɛnkɔ gyina obi akyi ne mmom akora no ɔwɔ ntam no ɛne ɛhwɛ kwan akora no sɛbe obɛnya asetena pa eti katakyɛw yɛmfa nsi hɔ na bɛrima nso tie no sɔso ɔbɛba yɛtwɛn no yɛwɔ yɛnkɔ baabi a ne hu mu ne korɛ ɛwɔ mu Mr. Kwabena yɛboa katakyɛw bɛ masra tusa medase asa brɛ ne yɛde yɛ adwuma ho dadawadaworoma mesɛre tu papaapa adɛn ana wosɛre tu me sɛ wo na yɛ inchard sɛne tom a obi ansɛre tu me adɛnasɛne deɛ wadaworoma apie fi ma no kadakyɛ wobɛma yɛda ase ɛne ɔbɛyɛ asɛm na asɛm no mete wo din ɛwɔ akora no ho ɛnam sɛ akora no ɛne papa no bɛbɛ nti no menhyɛ da nkɔmu kɛse na deɛ yɛ na ɛyɛ no sɛ menim baatan bi a ɔne papa bi wɔ mmɛmu mmiɛnsa ana ɔkɔgye nkora no nyinaa de kɔ ne ɔmu kɔtenaeɛ afei nkora no ne ɛsɛ sɛ a ɔmo kɛte ne ɔmu nneɛma ɛba ɔm papa hɔ ade nti a maame no de praeɛ ɛna na bu wɔ mu nkora no mmiɛnsa nyinaa eti ɛkɔyɛ sɛ twema mentwɛn baayɛ no a yɛkɔkɔ hyɛ asɛm no so no yɛde nkora no gyina mfimfini akora kɔɔ maame wɔ se me ɛgɔn kɔɔ maame wɔ ɔse ɛgɔn ɔmmiɛnsa nyinaa akɔ mpapa hɔ enti akora no ba ɔno na no mu asɛm no ana yɛbɛgyina so aka na yɛnhwɛ awaresɛm a yɛ ne ba a onipa ntimi nte aseɛ na akɔyɛ penkyepentye deɛ meka no sɛ bɛrima yi a wawale mamu mmiɛnsa asɛnna yɛ sɛ num a wawo mako toɔ fa wɔka no afidie so no wo ho yɛ wo da dodo bɛrima wo ho yɛ wo da dodo sɛbi mpɛdua sa sohwɛ m'anim yɛse yɛtwɛn na nanyɛ wo a wadaworo ma ntimi hwɛ wo hwɛ me
oh remember no you mu detoto asema ye kan na bema wo to for na say ne ho ende o na na se wo ha o se oba ka ko pe na o to ho nya wo de ja nya hypocrite wo to ho nya wo de me ho ye me de but oba ba ko pe oh de me che what say obi wo ha ope ma no on sex obi so per sex no on ma obi na yire ba ko pe da bia obetimi na hia obi so ono oba da na huni no akopa foforo nti mesrew ba ma ho ye nda de ba na too much o say wa fa o anu obi fa ma min anu na wo mamu miensa no asakogya wei asakofa foforo anu metie no promise na nti so ko tena ba ko ho a akekotwa sei na abeturu so na mi enturifo and privacy yo mate eti di hey Asem Mmpe Nipa land oh eti di me kan say warrior sabi ye waluwe warja ni akofa wei ni ye jano ni ye ninawo ni ye sakofa wei ni ye jana basa na enkura ne bohwete omu ye basa na me ka say sabi o ede ya wale de ba ko mienu bi de obetima fa na o mako ne so mane de eye de ye o se ye mane ka bata ne ho ene de o se ye mane ka bata ne ho be ma wo mpra wo ho asem a sa wo te obi ba edi na ma wo ba wo ne ene de mwa na de mwa ni sika ma no no fa hwa kwada sabe pepe me simple calculation I would never do that sanity ana sadi we kura so no e ba sana wo no oba agya ya ye ne nya aka wo se wo pese oba wo ne agya hwe wo maye pa na wadawruma wo be ma no ye ne oba ne nya aka o hia se wo ne ma ne be kasa fafo ne mankura no gya wo mu no ni nkomo obese obebehwe wo mu a makwan ne wo mra mehwe no abre bia no be makwa no hoto sire se obayine pampe memese mehu nanim memese mehu no anase memese metene nka no ebasa emwa emma enkura ne nyini ye sese yese wo yabo no we se we na abo no wo de press atare maso ade na ekoso wa wade nim ade na ekoso wo nkura nimu ebasa ma nkura de hweti a ade braboni ene wura enkura na adwenim enti ebese ye nua mema no ye nua ma no mo a sabi o mu kwa awade emme bi ni kukuo emme bi so ni kukuo ni nyina ne yeto fantam an ye kod kiri ye mano ye ni nko mo ho ye mwa emma abrabo no omu nyini ye eti ebesere batan a nyame ya adumu a mo ko monimu a mo wale no ba bia mo ne nam no dia no de o nana ano de ba nti ebesere batan papa ne be ba ha ambie nyina tie mi nka asem no sha de ebesa ka naram das bema no mesre sofo se ne ho ye da ne de twe sai na me anim me fi say anything can happen nipa brabom de me de ne privacy senti awo wododo bema bitimi taje ze me wo 20 ye participate polygamy nti bibia sikwa nti me mom de nipa amo awo miensa twetwetwe miensa no se ba akonye de asenka mo wo ba akono ka wari no tinka 1 2 3 say awari enye ya first 2 years se go etra 3 years na egu a e oba ne be ma no amfom so anu kura so de be ma kura so de wo yire ebi mu wo yire so mo sa twempra se honye oda san kan san ko twempra nje no so tende bebre ande so on sende wa mo minwa no oh say no de ojitum oh nana oh bi won mo o bro ala be kum ni pa yo ohine alam se kayu mandate the floor is mine for now oh there my tating patch on me that's na I say enra ne na ye yabo ye tiefo no bi ahyemu yesra mo mo tie sompa 93.1 FM ye wakuma se so aminom hotel hwe ni mo ho pe filling station no ni nchemu pe na abrosa bi ato aso miensa fe kama ya total so ho red and white misrom sompa
yɛsese ɛno no nti no bɔmmɔden ne bɔwura asenum na Asem Mmpe Nipa dwumadie ya yɛdie no adeɛ bia ɛtete wɔ ha wɔ na yɛ ɔkɔda na woda na wusumie nyinaa fo no mesrɛw bɔmmɔden ne bla asenum na gatacha bɛm wɔn na bedwafo ntena so baabi a sɛfata se yɛde hyɛ ya emfrintɔ no yɛde bɛhyɛ hɔ de amam producers ne numbers no ɛyɛ 0546 883287 0546 883287 and a 0243 58 another 5878 0243 585878 yes ro ubetimi ahwe Sompa TV wo multi TV decoder no so se channel no nya nasa won sanya kan ya bomodin no mo risk kan ma anasa won silver TV wo ho a boso ebeda ne de akosompa ne adwumadi ahodo ye di ne fidua mu ase no mu nyina no won sanka bi na hwe na wankasa obenya ablabo musua hu no eni susudua betimi agina so e de abo wo bra na ye ka chol se Sompa Facebook nso ne ye twa ye ho wo ho e na Sompa TV nso ye YouTube Facebook no ye Sompa 93.1 FM and afa Sompa TV Ghana Sompa TV YouTube Sompa app de aba mesro call Google Play Store ho na ebo Tara One Media dash Sompa FM Tara One Media dash Sompa FM yade a won so app no sabe ka umi aso na kasa te se radio enso edi ama yada mo ase nemom www.taraonemedia.com www.taraonemedia.com and afa www.sompaonline.com so events ahodo ni news ahodo videos ahodo ni nyina no ya bo ne bede de akogwo kɔ ne kɔsane bi ne fa asresem e ka wo no enso jeje re anase fa jeje wani e wo ho na katacho be ma Asempa na nenso so abeto ebedwasleda ya yetutu ne srani abasasa no na eya mpempi na mebisa me ho sa ware ye de ani gie ne wodo ena ya na ware enso ne nkɔwie kire no na ensem a epiepie mu no odwene ho ba bia wonte ase wote ase kora nso a enyeye na yetie maami Asem yetie papa no so ne ewa ahoma so ne no ose wo kɔ na watweda bi wedwure ntinya me adom abrepo beba ntino yen hyeda mo nwura mu pii no ma yenfa we se no enka ne se wo mu mienu nyina wo mu kasa ne ma da bia me kasa wo mu yenyankopon akyede a wode ma awofo anasa awafo na eya ne mpepi na no behu se wo hawa na sentitimu kakra ba be ma ne wo ba ne ntem a awarefo ne ntem no na afi o mo ko enkwada no eho ene ma me kan susu dwan se wo ye owofo mo ntem ate se ekunu no wo yere na enkwada wom wesi mane nkwa ase wesi mane nkwa mesra kwada no wonyina baabi a opɛ no ɛhɔ no obɛkɔ ɛma ne bitimi ka me ma enkola ne se me ma wo nkɔ ne papa hɔ obi wa ne papa ti ase kro timi ka kyerɛ ne ba ne se ne papa ewu because say ne ɛyɛ bi ɔde ne fa mu nti no wɛsɔi se wo ma kwada ne hu ne papa da akwada bitimi free ya friend ne se French man mu ɛbɛhwehwɛ ne papa wɔ Ghana ha se nom ɛnso na ne maame ne nim eti ɛma na wo mo yɛ saa no mesra mo enkwada no mo nyina untimi kampi wo mu so na bia ka se yeto ma mu die enti no wo mu akasa ti wo mu ho a wo mu abekwa kɔhwehwɛ wo mu papa ɛna afa mema no so wo mu ma enkwada no so no ɛma ne hu wo mu no wo mu so ya de korɔ na akwada ne nyini na wo fisa opese wo hu ne maame na o hyeto kro ma na se bon bi kurampo na wo bekwa akɔpɛ ne enti no de maame ne papa wo mu twe akola ne ho kola bi mekwa akɔfa no wesi me ba befa no akola no kwanyam se wo nyini 13-14 years wo timi kasa but yen ka ne se ɛma ne bi wo ho a wayi wo for your bad time enso treatment a wode ma ne ma no sebi ukohu a na ani enyan me tie papa ikasa mu a me ni hobi but according to the kasa no kasa wose maami ibu akora de ne hye dem ansa na wabo no na esa ba o ene be wo nani o se kumo na ese wawu no oda ho eno so so eya asem foforo eno wasa complain bia mu se wasa de sekan ebu akora no se yampa entwe ye eya sana ti amo treatment bi wo ho ye de ma ye ma na ye se ye twe o ma so kana twe no na wo ka asem bi se sikani ba wo ya aso den ye se opechini onko ni ato na twena blochire kwana awonde okwa na wode na no waba na se winter wakwa ma wade no na so tweno so wonya achi ne kura mesa de kokko eso wo show
ye ne hase anom ne de etime bu akola minim teacher ni bia ne yonko blemo pa oni ne nyina akira de okobo ne ba e ma ba wo ne me kase no akwada na ni afra beto ne ni afra na ni ba ko asai enti ahwia ni ade bebrebe na abatan so ye de tete nkwada no ye kasa nya bro na asese kantwe a wo twede asa akola no nko ano e na abetimi de atete bent ne ye kan sa na ne ma me so kyerese ne banzo so ye hwe no ma ko police station ne hu nyina bia ye se ne kura no na hwe akoda na sa nyam sa papa no papa ne kasa mo no se ye tie wa mi tie we se am se o kasa no na mi tie wa no ne se ma mi bi e na bu akola no se wa ye defense ya wa bi no yenko mu hu se nti me kasa set sa se entwe ye se obat but me kan in general se katacho na ukọ ya afiafie mu asede awofo ni bi esi treat ye ma no e na agya no bi nso wo ho ofisa maame no wane na ani ni ye wane na an separate wo kwa paso nti no ubawu sa wo ya ade amanaka no fi se akọbata na medi na chinti no me fa kwada na ma no no agye na kenta so we kra de yesi nkwada no wo mu ye miensa ena che se ba ko na abedi ne ho mienu na wono ho 16 years na wo ho yesi ba ko ne ho one ne wo school mu no na only 16 years no oh senior high me fa try ena ketwa no yes na me ne ba ye me pa try na ba ko oba no na akodi ne ho no yo enti ya kan mienu ne ye me pa try enti me gidi se papa ne beba hanti me hya den ram bebre na katacho ma me fa futuo we se ntwato e ma na ya ba no ya yesi ye kire ne na ye kire ne ya mpa e ma kire ne nan e na oba yi kasa no ne sem bia wo kan ye se be ma no wa wo be se de ho so fokura yem so no so de to so me so according to papa ne kasa no kro se nkwada we mu na ye enketo awo mu ese wedding kan ne ma ne bi wo kasa kra wo se wo ne ma awowo a wonim se wo ne ma awowo na so so wo ko ya wono so ne wo ye no eti hu ne se enye ne first wife and asa wo no wonya ne first wife neither will you be the last eti ama na yesi ya na be ma no opema dodo wa opema watimi ne na wo ba ko na wote ho wa opema na watimi de na tena na wa mumienu na uguso enkwada de do so wi afa na ne ye ka se ye be bosu dwetire de agum panyimfo nsem ngo awale na opema dodo na wo kofa no no na wonim se opema na akofa no be ma bia pema eti ene ma na se wukunu ya de kakra bia na opema ene opema osofo si be ma no ho ya ne de obi a ho ya ne de obi awa wa atenka obi awa de so ho ya de na ye so ho ya da ho nya da enka wonti me mfa nkoda ma bi ase ka won be ma ho nya da nka so ka won and also obi awo more than that no that because endorse wa obi awo more than that enti sa wo pa eye kura no pese we ye ba sofo eye ba ko pa na o pese we ye ba ododo e ma na ye ye ti o pese we ye ba edom da che edom ba we ye ase awododo o ino ntimi mu dodo o sama na ye su gwagina nkwantia na hwe ye na se ntimi mu dodo enti mema no mo wododo ne de wo betimi ahwe o mo kwa de a obi nsi wo kwanti na ma na me kunu pema no wo kwa wa na nim so opema na akofa mba choma me fancy ase me da wase yo abusan for ma me de won complain say ne kunu pema o one ne ba ho asem no waje o se ne ma ye 12 sa de o kan no aka se la lokayo sa yo oba ne kan yo ano kra so na ne complain no me bo na ane ne ba sem no de ba ma no tie ne sha na akura no so yo ba ne se me ma no wo de a me so no on fa ne baba ne mre mami na odi pa wa so mu sa na ehu ne ye no na de ye sa ene obi ntiti obi ba but oba de be so me ma ne bi wo ho ebi so na de o kan se oboro so bi so na ye ne kuru na nya no kore ebi ada de o kan so no na de me ma me ye so na de o ye no senso no wo se ye din na ma me ka kire wo ebi de praye ni nua nyina bu nkura o masa na ye tu ni fo se ma me no so ye sa so ya ntwa yi o ben kas o da bi men ka se wo mpa na mama ye nko computer to dwa de ye ko ba ye be to so aba mama to was mama na ye be mo akasa wai
Obakus. Wouldn't miss our brap and yin and yassim, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by China. Confanco, Asem Mmpe Nipa. Me de sebi nuabe ma no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And madam for one can say me. Listen na die we die ya some ketu e. And na tiefo. Obi entie de me kan yi. Ba ma duru biribia e sa oye ho duru. De ma ni je ba no yira wade mu. Mu ya ne ye simple kra. Aduru bi was semence ba so. Asokore mampon. Ye friend semence vital heba mesa. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa duru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo de am sa wo be no. Wo pa mema duru fra na gan bi afa. E bi was asokore mampon. Semence ba so. Eni mia e to bibidro ni abrofo do no a. Sa wo pendro do atu a. Kodani farmer. Kolinak. Misty. Apidank. Presa number 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni fie du nwotwe entumi numbi. Aji mafuya meya yese hepatitis metuase misremu asa waya bi na ekikimi emuya meya sciatica any bone fracture no yeduro Power Specialist Herbal Hospital Dr. Kosia Dua ya betrete sciatica entimi any bone fracture nompemu yare Power Specialist Herbal Hospital ebe hweme wahu entemukura one must specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes, akumamu yare ahoro, typhoid, awo, dunsomu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko, wade abef mfidie be hwehwe mu yie. Ansa na wade omu nduro na nanam no akam. Accra or Kwabenya ACP Road. Was Power Bus Stop wo ho a. Kumase or Feyase, wani Josbro, filling station de hwe nemu. And atakra de so Anaji Estates, Customs Road. Ghana ha ba bi obi a wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, ayaresa free and kasa. Okay. Order for me mawakwaba eba abe herbal clinic. I was for Edamase say my train my yakwaba. Obey your power ne yato and say beman ba and I be hunu the Hebeka. Beman ba ibe huna futura de bemano. Say we a bema. Na wote wo ba yonko ba ko ma yonko se on ntina akoko sache nya kroma fe wo ye die asem bebe chiri enti do the right thing and be free me be bank ma me bi so he wo ye die ni ane ma me ba obaka se akoda ne ho ayi fintade he se ne enye sem fa ha ngran sem to asori nchiri munti wo no ma me nkotena that's all the usikaba. Okay. Mama, Yamakwaba. Yeah, dada. What they say? Yanko Pandumo, dada. Patch all they say. Me patch your flame Cecilia there. Na me sa me dia me sa de wa agugu obi anim de sister adwa. Sister adwa. Me patch yo, who fra agugu? Me patch atuma agugu. Yo. That's it. I'm a cast of free you so. Me patch me free na atuma agogo no me ni kunu nete ho na me frenyo so number 1 ono kuro ti agogo me ba try yo mama anwumre pani force anwumre me ba try anwumre de me da badwafo ne atiefo ase me ne be ma aware me kunu kofi mensa atena na be lockdown nim na entokwa ba yentem me ba adwom Ekufu ado kasa say yem kope enema me go me so me ye bodwa ena me call say me kwa kope bi me clan say me kwa kope enema aba me ba benya enema no eko ofie na tam ko enti me ko ne nche say o me miskanya aduane ne enidi o ka cha me say me pe aduane adi aka me ko odwom afi na me ba ena me say nya sa na kai ho asem ene ne yamanti enti na afi na me ba ti na ne kasa aya abufuo o kasa sa nti ma metwe me ho ekopa ba bi tena se de o mebo me nti ade a kyen sa na abufuo ni kom na me se na asem wo ya aba ya kasa we me ko odwoma ma ntem ho abufuo na odi a hye omo se han on kasa me ho o mama ko o ma wonya me hwe nkla no ayi tensi di amom ti ya na me se asem we de ensini mitiri me mfre minuamo mfancho wona wo masai pacha menene wo menu
memfla me nua mo na memfa nto mo anim sɛ sei na ɛkɔ mini mi kuru ntam ampa me nua mo de ɔso yɛ ɔyɔ bai ɛma yɛ sɛ asɛm wɔ de yɛ de kɔto yɛ sɔfo panyina yɛ som no anim yɛ de kɔ sɔfo anim ɛkɔka kyerɛ no sɔfo frɛ no ɔka sɛ wɔn nkɔ nti akyerɛ no wɔkɔɔyɛ sɔfo ne mi kɔhyia ne no yɛ ka bibia ɔsɛ da wɔn deɛ wɔnya aka sɛ on wale me oni akɔhoma bi ɔde bɔ me na ne papa fira sama do bakora onye de on wale me on san mo makɔhoma na asɛm ne de da hɔ a mi kodwoma no abɛgye ma ade asi hɔ ma me nkɔ mi kodwoma no abɛgye ma ade asi hɔ ma me nkɔ me nso adwuma a me yɛ aban bosia na me de yɛ adwuma ɛwɔ efie hɔ ma nkɔ kɔfa meton a me nya bi nkotua bɛka afei mi kodwom da kɔm bae no wɔtwa light a efiri fie ba store mu hɔ no na wɔtwam ama me niam me na mama makɔfa bɛgu fridge ma me ton ne nyinaa yɛ me ka yɛ kan bia wɔ so on so light ne ma me da wɔnya me hwe wɔn nso ɔma makɔhoma ɛna me de te hɔ enti yɛ na ɔfiri wɔn nso ɔkɔ trek ɔkɔ kwan so ɛbigyan ɛde nuro kɔ enti ɔkɔɔyɛ no ɔkɔɔyɛ na me nya akwai ɛyɛ adwuma no ɔkɔɔyɛ noa no me ne nkɔla ne si ebedidi si ebɛyɛ de nkɔla num egu me so wɔmfa me ho namba me de fle na ɛkɔ no wa block me ntene nka be bia ɛna wɔde baayɛ ɔbaayɛ ɛna ɔkɔ abusuafo so obegyaa me ɛna abusuafo se ade akɔla no ayɛ ɔde wɔ se me mu no enti wɔn wale me de on de ɔka de se me mu no wɔn wale me didi agya no me no aduane ma no me nsi ne niama ne charge ɔde bɔ me ne na enti wɔn wale me ɛna wɔn se ne yɛkɔ no papa ni ha enti de bɛto ne papa ni ne papa ba na de ɔbɛka no yɛnso aba abusua na so ɔmo ba ne na so bɛpa ne kyɛw ɔmo ba yɛ ɔsɛ de ɔka no wɔka wɔn wale me ɛna wɔn san de gya hɔ no wɔkɔɔyɛ enti me te so waba bio na me san mo abusua na yɛ de aso teɛ ɛna wɔn san ba yɛ me na mo ɛba n'anim bɛbu n'anim kotodwe pa ne kyɛw sɛ deɛ ma yɛ bia ɔmfa nkyɛme ne bi nsi bio wɔsɛ da kyenkyere wɔn wale me enti bronya ne wɔn san ba yɛ ɔbaa na ɔkɔ me papa hɔ sɛ wɔn wale me na okura ne nsa ɛne sika 35 million wɔde sum me into wɔn wale me bi ɛna me papa sɛ akɔla no me klampo me kan ne charge bi ankyerɛ me into wɔni ha into kɔ na me fele no me papa fele me sɛ ukuna ba so obegyaa o ɛna me sɛ papa sɛ ni sɛ no wɔka sɛ into me maame papa ma be me wo fama be pa ne che wo seda enti na obaaya na ne de wo kan enti ena wo so aye ne se benada okokwasi ada benada nyambo a omra na mu nhia na mu nka ho asem benada ne duye koy o mu koye wo se won de won wale me ne wale me chena ne sika 35 million menye ene ensa ɛna abusuane sɛ abla wagya akɔla ne hɔ mfie mienu ɔmɔ ɔne ne mana kɔhoma ɔmɔ te fie ɔmɔ ma kɔhoma onye ɔmɔ hwɛ nti mfie mienu no ɛna wode 35 million besum akɔla ne ma wɔse ahe wɔni mini awale bia wagya me ɛna abusuane sɛ sika de mpomu so mu na mo ka kya ne sɛ woni menwie efiso wa mana akɔla na boka mfie mienu ni ɔmɔ na kɔhoma wonya ne hwedi sɛ de bɛ ya asomdue bɛba kɔ ne kɔpɛ kɔyɛ nhyehyɛ na asomdue ntɔ one ne ntam na hwɛ oma ye kɔ ya wɔ se o ma giska ne 35 million de wɔ summe into ne ni asɛm bia enti fie da dampɔn mienu a yɛsi no o tu me filim akɔ ha da ya mamne nkɔla enum no nkɔla ne ne mfie o mu nkɔ school o se o kɔpɛ dan ne wia ɛna o bɛ mu nkɔla na kɔ school nkɔla ne na mfie na amanfo busame na o mu ne na mu twi sakre saa na me de kɔ enka wie social welfare sa nkɔla ne na mfie mo bie school dada o mu tifie enti be de ne kɔɛ me sto mu hɔ ne mo se makɔsama ne de obedwudi sto mu hɔ ne ma nyina gu fam asɛm ne ma atoto sto ne mu de safo na kura se sto ne ye ne dia enti wo ma me nwulam ampa me de kɔ ebuakwa police station kɔ dan wo mu ɛno mu betwitwa ho ne ma ebe ka ho asɛm ne de safo ne ma me se me nton me ne ma na wo kɔ di pa aba ɛno kɔ e oba na anu wasan de makɔ nka we hɔ sɛ mintu fie efie hɔ wɔde o ba ko ha da ya ma me no watumi afiri me ene me ne nkwa na afiri fie me so japade no me ne na ye be oba wale me no onye japade no ene ya wo nkola anum ena me se me de ba bedan atiefuo ene abedwafuo se mo nka bi ma me ni obia me pa chom ba na ma no asem yo
abusuafo na ya kan say ya semu bema no so ye ne nakasa na bema no so akan simpi na me de omo obai se omo akudwa trading kotodwe go form ni ade na me bi sase bone be na wa ya na mugudwa to aso sa no na mba cho se me no aduane mani ni me nsene ni ama me ne na enti anu tin wo so nwale me yo so sa answer so hwa na odi hu fo me ba cho me ni hu fo me ne da me na wo nkola anum enkola no kra se ya afene fa bia na menyem na chi enkola no bobo so last bon kla wa 3 years and opinion is what 12 years inti enu ba me na asma na se oba no ntufie ho oba ha da ya ma one ne ma na ene me kama na to obi asum se onipa da sane se obenya ho to wo bi fie ante se ofie o okwasem ni wom se obakwa akwatana ba bi yen hawo but ebeduru ba bi no kura na advance na so ena ne da bi akura na akope ukura nkwada enu mede be ma wo enne na me ka no kure 93.1 enya da bia na o kwaje a nkwada ennum pa ebeje wo ena nkwara ya ba na ngomasua abo wani so obachocho da ho sisi a fi wura no so entwe se obachocho da ho enti se woni oba wunum ne nyame aya wodom ne waya dampon mienu da se nkwada no wo mudi a na you are blessed me se me oba na ka chem se mi lodu nkwada ennum no emfa nko hai obi edai ase da ne fe ene ne kase ne bibia ti bia no nko ha singiru ma awugo o ma me kan no krepa if se bedru ba bi kra na advance na awu na wo so hwi mu wo mai ne fi wura de jagu mitim nkwada enum no mese sawo e de wona ko wura bombe ndi se be me waye brebre ene wo kasa kama e wo me se me gidi se be ma na akoma hano so kokko na in fact wo kan sem nyansem kama so obey wo penasem wonya ne tamfo oba sebe wadan so na wo mamunum se wo reference mbibrinti wonya ne tamfo da ontumi nya ne tamfo so da ene na nka akade ne bi san se wa ware ana wasi debi enti akade senka no oba be ka bomu na nkwada enum yi wan be ma be ena dinani be wo so se nkwada enum wo be fa nkwada no na wo na ye hwan ba be lodu manoma enum na no be wu tu ekura na ye se hwan bontu ye de di na tebi ajubi bontu enti masre ye betie be mano ne de na yasra se be mano obey wode ne ntra no hwe ne ma on ne ntra because omono se be ma eboru nkuro no so oba no wa free machi wa bomedua wa famsika wa buru me maame ana wadidi maame atem sa ense bi charges die se be ma gina so se bia mentimi nwara oba no ye ke bia ma we die che se eno an se na ye kan kura no kwasem ni se no kure se obayi de namagu fridge mi na wo twa light ni mu pa ma nam no pro ni ade criminal charge wo crime big crime so if you say obi kura that dem keke kura wo ko yi power the free mu a no crime and they say what load ni ma egu fridge mu no wa ko twa hom say no kura ni nyina sanya awaresem anabi bi etesa kai wo how pa abusanfo mama yentie be ma no so ni awone meka ye na ya hwede no ya jai ya tun sai guso ayen na mere no na so da so wo fie ho
Say or no the make police station or side make social welfare. Anna a Ghana was for share man ko high and also on paper make so the make no. Anna my money gate is on per day 5 months on per day. Anna a honor walk on. Minimum incident be our no certain 1 minute. Anna on open over here. You know, when you can also the year. Inti container no ameli asu ameli amanu ameli de sport na me kan for the sport no me manin siwo na minya dan na ameye no ana sese me si dan na plot no oje na bra na ware no no oh no oba na dan siwo ana wa wo oba na dan siwo o ware no no wasi dan dada dan siwo no beto na ode ba no wase me ni ba no drive out from the house wale ne ma onu ode ko ya no so ode ko ya na amoa no one ne ma ye dai me jao ono ne ma mande dia me na me ma no no o so be na be pam ne ma wo ye japade ko pim nyam ne kura nya oba dia nti single room no meti ne oba me ne ja ya tra da ni mu ana me pam me fifi o se me pam na ko fa me pra be tra na se me pam na ayede nti na che se wan kasa wunya nware fofo David. Oh no, so no baby of yoda. Three hours and so no baby of yoda. Obuza na aware no be go no o se mo kan sum sika bi and na se nyanka. Na sum na wie aware de se mu no ready me sum na wie onko ni krom. Ne wo fa krom odu kro nyina atim na busuafo nyina atim. Ya wie bibia. Fa so ofre. Ofre no so number 1. Opa ko krom du kro ne batim. Se aware no de ya repa enyi kra. Offer. If I didn't want to friend, I'm a man was a friend, I said if you're still a friend. Then person who point you would you also the friend. Also, would drive on that feel. Now, almost only baby hour in a manner echo settle. Now, only baby and Tinka. Oh, what a bear my crown will if you crown no hard. I'm a hunter. It's a sea, I'm no bad. Oh, higher, not Ticanasa, now was I renew. I know the Miami life. When I'm a man who woman and Pepper Yamoto, only been a jam in yet. My man no so about some cranity. Any problem. It's one who been in one walk out, you know, when you could be unworthy for. Oh, how was I? Now, I mean, the bank show with a ground because and then you know, dear. I know I'm a town. The business in the Jamie will be to come to the natural on him. That is why I may be sassy. Me a bomb what they say, Kayabe come up boom. Maybe our dear Mmpe, our dear Mmpe. That was say when your town for. Yes. When you're a town for crowd, I want to soon you're a town for. Yo, said the Mmrantehene cinema kasa no na aja akoye adwuma no fa bi nya sa de anka Mmrantehene we no ontime kasa manim sa okra fe na wo se wo be si dai brabe na boya wo be kasa manim basa na ya part of our job enti o ka ho hwe nye yi otutu chiki bi maame a mani anye ho na Sompa FM minim bia na osusu say the yonku depend me o say so bia ne sika mu du che me ntina o ba sere me boa abinde bi hu abanyafo madam Roma me de ofikura ni nyanem say de mpanifo kan na me de asomdwe na mepe ewo na me obai say aware ni gu a say wo suffer a lot if you say nkwada numpa di watia eden pa se se bi atema na betu akotena na tema fori nim se wawu num ase se wote we o kasa ne bae ba akokoro bi abaji adi anya sa nkwada numpa de uludu won pa de a eden da kura akopa ma akotena mu no se wo se nkwada num no ba ahwe ya if you were because ma me say me baba akon agi obi sika dada na ma hwe da je le logo afri mu ano omno Agatacho ora de wonya aware bema se meja o masum 35 million enti me pe bia ha da ma no okotan na masum ye oba soso de a I will never go Agatacho ni medasi bebre bema ye ne kasaye megidi ye se odene sesi ne bona onimso ono nkwane bema mi so ye japade I was no my own, but a cassa or no cassa, and yes, cry, but a neighbor and them caca. Ya ni pebi in shia cassa. Share catajo.
asama na one ne kan be ma tutu chiki e de be pa waduru hefa kata choro na sem bi wo kan tan kura wo wiase kura mempe no aya Jimmy kasa o si wukunu ne fe ne sei hwe me du mra bia ho metima keka se ma cho ba ha o de tag be se omra se ma me na me kasa hwe wan wo bai no won num o na won num ana wayire ho na won na da ana ma wo mamu num afi na opese odoje ni wa ka chen se mempe no nipa ka se Mmpe Nipa wonim ne wo ka edeba dia na wo hwe kata jaw eduru mebi wo no ma yenwa ma no mo mani na ho wo kwa bi so hwe yese ade bi wo no ma wonya Nyankopon hu de eba na so eduru mebi na mo ni da wa who kind of person ne wa eni kwa se ba mebi akwa ne wutu ana tre show asem oka majano mempe no obi a wonim nyansa bi anhwu sa wo de ne da majano mempe no na sabi wo befa no awunum hwe mummi hwade bi ba memo mutie yen so onya fa ba ma oba na ne wo ka hu se wade bi a wo ye bia no enkura no moto mba bi o ana ado ma ba wiase enkura num wo de wo pa mo na ho na enye sa enkura no wo mu fie na sabi se wonim nyansa pa Nyankopon atunzem na wo so bo sese kakra bi sese na ba oba ma wan wo susu nkasa na de chena se woni wiase a adana wasi wudo bakwan wonim kroma nipa bia ya japade o maja hoko mimi nda we ya di animi wonim krofa japade be o ma ya yekoka na tie guom so wo susu ma ne ho so na wo susu anhua kasa na wonya chiki na wote di fia wo keka no na wonya asema ya ka wakofa wo ba na woni na wo mamunum na wo ye adwuma wakote wo yam ama ne no ma sen akeka no baba na na ebe se nyan ma police fo nsem bi se ba mo mamra na nya adwuma wo ya no bi beka se Ghana mra ne amra wa pa but nya adwuma mo ma na nya adwuma e wa kwa biso nipa nya bo wo edu no ma bi awarefo bi ba report a na asem no ma ne nwunan se oya wa chi ukunu wa chi wo kunu de a na no so akwa asem foforo kata chaw ye nwa ba mai se wo tie ye pa o hwa de we sikasa hwa telephone de bi ameka asem obi a wunim ni na onnim na wafra wo no se wunim kasa ma kasa enye de papa ya ofra wunim no wono kwa de o si bodi kamera enti obusa na me wo no se wunim Mmrantehene wo se ai de we ase ne kasa sif se wonya school boy bi na de be na wo asem na ba apata kaka we ya wo baboy ana sabe mpreduasa na enne kura no ketachaw enne kura obi so wo da bebrebe kura na sa no ma na twamo wode kwacha ho akere wan na sabe wo no oba wo mamunum wo se wo pam nkura ne oba no akọ ha adamom na hwan na emfa sa gusu no wo de gusu no mpe hwan na emfa sa gusu no nipa nhwe nyansa na nkura ne edom ba wiase no ya ye wo mo san konsa no Nyankopon pesa wo obi a wo ye wise bi a wa ba wiase bia no sabe se wutu kwan ana wutu kwa bekodi baby 3 days kwa na umma so yo batampa wo ye bema papa esesa wo feel ma no busa se me nkula ana me mai sa me o madidi sesa wo te ho ena majan kata so yara de bi enkosi da se ye nkyire mu se bema so wajai wo ba wono ana de ne peka se matwa sika se me de ma wana se na kafu na me wabusuafo na waka so mo kwatena mu no eduru mra bia mame achopa bi wo ya mpa wo mutie sa asem yeye eno ti na brochire se police ne chewa na koya ho se masa yes masa please obobu sa se di nti na opa acho ade ma cho ofi se wunifo ade na wo pa acho na so ya santi hade ya beka se bunkotodwe na maye ne ya nyetumi nipa na nyetumi me da bia me kasa se mo se ya ha ya santi ya se bema pa na yira chewa ya asem kese eso nkanya hwe enti wo pa na che no bema no anya osutumi wo se wonya obia na yehwe ekọ ba bia na wasem na ya ne foolish case unless echi ye kun awie na nkanya asem a ya tetetete saa no ma wo office sa akwara de ne ba wiase akwara woni mhwe o nanta be se na do be ma kokko akwara ne ba wiase na se wasi dan ya de na kire dan na wusi ama hwan na waka cho so mannum ene obai hwanyinti wo mu pie firi dan nim na wo nko ha dan wo ba bi wo ko ha dan ba bi na de wo se wo mpe na hwan na wo de sa akwara 5 no wo de ne koma no
ya ye ka uche fidie so na wo memma chick e de ne waye e de ya ne waye krom ye nkrofo bi o mabọ bra pa enzo mo no kasa o mo se gu machi omo kasa omo no panimu kasa ni sagu nachi ukru no menim ba bia wadu but won share the way si kasa no so kasa ne bo so na krom ye nim nkrofo bi a se bo mo adefo pa me da se so for bremo akomko odifo poko bra akomko ene kanena anka ensenhunu ene ensenfun se de ya no mo ka wase twede ye to na hi atoda na wutie nkrofo bi case bi ya wote wono ma ne wakoma etu ukratu a wase wutiriti tin na ni ti da no wose gada 93.1 atoda na wutie obi issue a obagotu obi di o o say is that make say akom eko yo kane no dia kanina ka betiti nana ko sa 70 na akwasi broni yetu o ni enfa ni wro from sa woni obi aguma mu mo ko ha de ama no water fio ati bonko so be ma be ni ti bonko so be ma pa be ni minim de wi o sitie na obi oworo so okotakwa na ka ba ko pe na elodu asaf market no was starting so pa takwa o de ta ka de elodu ye ma ka de twom ye ya o de crowd na so ebi na okro ye you bema wadawruma ya kasa se no mi ameti akranya osas na ode aba akomhene international ohene kase ye kura ye ko nim kura ye ne ezagu echi me kasa wo kura woto kura ba kokura fon woto fa bi kura wo kasa wo kura wotiko wonim kura duanya fe ya me na ye wodo no anya obi ba ana wo win brr ni ne wo na ememunum ya mumra mu ho ase munsun kasa akaka be se fa ko ba biawo efie no maami entum firim ne entum firim china hwani ye opa na so be hawa na wo pass je gu bentuom na de so butum ko ba ma de din kwatasem wotimi twesika o benche ase de oboa se ya ne ko ya papa bi twitwa nana o se wo du ho ene de ya nana tu de on tu na mom de aka hu bia se ya ne ko ya papa bi abrantie bi twitwa ne yire 99 twitwa no onye ne boni bia me ne wo na o ma me ne wo na onye adwan ma me wo ye wasedia enti ko no na kono beda na enkwada enu mikura no se obey be me se de osin na kono be bro 1000 kura na so me kwa katecho wa mo obey charge bia o ano wa mo ne charge wuti ayi a mini wa mo charge bia mini ni problem bia mentano etu won tum firifie ho na efa eda sabi impredu asenti to some pass so obey we tu firifie ho no ma obekwa ko for bag number 2 opa ma me mfa nkwada anum ni nachi na onwurawura efie wo tafo ede efie bi onwuram ni ebisa na mane ya mpa so me be pedai me ne memba enya adwuma ye be pedai ye ma okra eda wo fie okra de be ma ye be ka se just dan esinsuo mo obi ampe anya de be ma no eti abrantia o tie mi anasa abrantia nyame ayi wado onya baba na wo no masa se wadwene emwa ewiase na ye kono eye mumie nwini dachi o ye dachi no hia wo ma na wasate pam wo mbisa me domi ma na do ma ubetu manako se oba ni ntumfrifi o makọ ha da ma no na ye me ya se edurum le bia kane no nanka sabio aban adwuma na kenti se yo se obi de ne yira ba charge no wo de bobo ne charge se de kwa na emmemu num de wontimi kan chen se oba okọ ha da ma etitu police ni hutu mi so kasa asa no se de ni bi oka bi kire sister ni bi na no so maame ye di bediu e fa so ye police ni uku di bediu se o si be me ni nya no ntum nyim ni me ngobonti amekọ but wo uku di bediu eno oba ne kwa na wa nya kura nwale bio be me ni ja no police house aban efie wo sama police e ho no otie ana ogira kwa no wo ye hweme nsam sama doda
sister brother ehi ni ye kwa brabo yi ni ye kwa nipa bi prim na kuma din me pa me ma me hwa no oba no ye mehi ono adwane ma me ni onsim niema na oba na okofa ba no ono obesi niema obehwe osai abrantie to obo ase se wotra se obetu enkware frifie ho a ye nyina ye de ye ho ebeji nana medase okay medase ansana ohene yire be kasa no omienko asokore mampon ye kope hwan ye kope semens ba clinic semens ba champions ne won usi asokore mampon kru ode otra academy na wa katse driver se o ko asokore mampon ra bank ho opposite one mo semens ba clinic ode o se wo ko asokore mampon ra bank udu ra bank one mo what do you na won mani mu no a edwana sa on sa ni fa so titi if you di kana edwana sa no if you ne di kana abomod na akọ tentem so na wo mo nya waduro mu waduro pa yarsa mu ayarsa pa ayarsa ye brain behind abotre eda ho nu papa de sa yade ifini papa de ifini pa hunu bebe yade wo yade atinkenze yade abodam yade be fo kwasama do yade ne denfo pa no watena buruchi be mu anu nura mame matmas wose men cancel say bomodna akọ asokọ mampo wura bank na call semester back clinic that's all now betin what view oh enye wono nko asese nipa omo kanfo semester back clinic omo do so pa yare nini ya ye ne denfo pa no say so ba wo be ma wo agoro na mudie abusana wuduru ha no bisa se yesi mu aduru bi wa ha se memma de power se duro no me mu nkire me na bibeje jime sunsun jedu o se bibeje jew mu nkire me se duro na efre na agan no na me fam ko ma alfa na me so agan no woni 18 years woni ho kwa sa wonom sa woni nam so aye nom me pa chopi sa o yira na o mprato nkrasa me firi akra me ba madru joso woni kwa sa wonom me pa chopi anything can happen man me dru kumase o fa ne ko dru fia no buku bi o ban me bi sa se do be no so ansana madam fu bi no sa ho yo ya Zompana 3.1 agurmewi efe na agan sorokuo gangan anajo no special we picking just e kojo na kan o si we picking pa na akobi se eduro no eye na wona gangan in fact obia no anu osresre obia be ma bia no anopa wadanya na yire sre no so sre bentiase o se akobi wo adaye fi ho anopa bi on na yire ko afedi onu ma agan no anopa wo sre na yire so sre lewe yakobo wi ahuri anajo no ai safozo ade we wasre ho asre yo ayo yebi o yebi nana yo we ase ya ma second bi wadawruma na in fact mama be say ni kunu de wa mana no wi ofa kototwene so the hala jo de tete ndodo na so da mama nka so fa kototwene o so ma anto adwemi this year na o se anwumre ni kunu ye dro sa wo de ba o wo de ba no yeah abuja for number na be free na ne semen ba clinic mpenfo adi nkomo number ya ttt o fra ba bia wo bia on ba jo so number ye 0240 61 60 61 0240 61 60 61 and 0279 35 65 70 0279 35
6570 mesre ubia wo pe aganya to no wo fresa number ya ubeja bi wona mo bisa ba bi eton bi duru ni abrofo duru bia no ubisa na wo kwaso koma mpo de ane nakam sisi ho bebre obi obanu magan bia wo se me pese me ton bi obi obanu magan bia wo se mo momenton bi ene ye de happy birthday mama Dora apia Boston US na otie ye pa wabaha wabagana ha mama Dora yo ona wada so no mama Dora na beto screen so waba o chezo on fa yi ni agro America ho America ho sumpa wada ho de se de baby sumpa na du no baby enam no adu akire katacha on se abrochefo no ya na omunkwa na hyehyɛ dɛ ma nte sa ha utimi pie ko wada fudo no ti omu kyese sumpa na nti oba ye so kra da so te ho nti ni wura se oba be sra hansa oba banza no ko ni wura Anthony ni wura so friend Anthony ya utwa so Tony omeba Anthony Dora ana Dora Anthony to muti zami woti TV ho hwe ya mo akwa ba ni mo ya bra ba cha katachew ne be hwe hanso de we be besi wo ye Dubai am Roberts ko ha na adwene no na am Roberts ni bisara yele say what they say Asem Mmpe frame Jane urade ni ma me de Jane ma me gina ha obi anya wo hwe what mo me enkochale and we say man and also they say also me mom de nyame and me frame wusu but me bet na man time hand obi a frame Jane wo bi azuro wo di be man dan di Jane mu na nkwaje ye wo and o kan no kre was di pa de ye wusu but e bet na man time hand obi a frame Jane yes ko okay oyena yire yankoi brani santi me bone tew ya frani se Kofi Mensa Black Kofi Mensa wo ye obi a wedding kan ya warranty kan de kan yo kunu preko penso ne kete cho se na awia no ne kasam se ne nyina yete hobi na yetie voice no nso bi se de ekosi de yanti nyina no anwumre se de ye program na ye boy ne ye nyina yetie bi na o se me ka se otutu nsem bi mama na chiki na otutu ye na kete cho be ma wanza be ma ye kum nya hwe wanza me ba ha me nya keka enya hwe entwa ye na mamenka asemba ko enche Black Kofi Mensa se wotie na matio nwoma na etie duonum yensa na sensa so dumienu ena breko na wo hwe Lucas Mmpe na eti du na yimu du ba ko no mu nyina ka asemba ko oso obiara obema ne ho so no obebre na se na de obre ne ho ase no ena oma ne so yankopon bema wo so afa wontie Proverbs anase mebusem etie duonum yenu ne sensa so nso nan no wose de edi ahobrase ene Awurade suro achi ene ahonyade enimonyam ene nkwa sa obro ho ase a de ebefre chiraba no eno ya ahonyade enimonyam ene nkwa na de amedi twa ne to no Romans 12:16 bi no wose mamo nyam ho enyansafo Black Kofi Mensa se wutie mi na asem a me wode ma no kasa sabi wone panyin ne kasa ye no eno ho asem na me de ama wi menka ne tenten na de me de to aso ne se enipa wo ho a yesusu ye wani su nyansafo susu ye wani su nyansafo na baabi a wo kwo na wo se wo de nantie na ekwo no obi di mrika na twa mu wo ho susu ye ho ageman ablabo no ye bone nkakra okoko divorce French memu dwadie no eno nkyere se wo che wo bia wa ye wasikafo ya wonum what trillions billions but they still humble themselves susu ye ho kekakeka na ya me ya se ema ni bi wo ho a wokoto ejamu se ya na mema no hu se akwada ma akoma kunum de me ya ne se de o se wo ye panyi wo mukola di 12 good years pe edumienu ketwa wa 3 years na me hwe intervals ne se bia 35 okola na se 34 no enke be ye 12
nanka one ka na may 15 so o matena 14 years one na wo nkwada no 5 esa 12 years panyin no kola no intervals na nu 3 years oba ne fie be mu na office fie ra ben e na obegye no wone ne ma no e wo fie ho na ya na me fa blame no so ma emema no dodo na asem bi se ba yese ba bia wonum asiesie nsam no wa wonim sa wo be wo kita nkwada makoma kunum wo si ababa wa ni ntu be ma ni bom nkwa high dan ma no na eso a wasa kwa high adenti na ene be ma no ba bia wo no won fa bi ma no oba no no so NCB say a quarter plot to crampo na you can still share it na won wu sa mamla no so no sa wo ye wajapade awie ansampo wonya wilo wo ye wajapade awie na sa obe wale wo ba won ne tina wo wo chefa e wo sa japade ni mu e ya mema bi nti sa de na se wo mo nko sua na wo mo hunu wo mo nya futuo mfi lawyers wo na wo mo hu awale ni se de sitie e ma mo nyira mo na so se maduru asenom me ne na wo awie ne ho ye metan oba na wo achi no won siesie ne hu ya na se ne ho ne ma bi nya makono te se first ni ti hwe be ma wutimi to wanum jo se mempe no won pe na ho na emefa no yanka sa awale by force won pe na wo de enkwada na no o maba no ene enka mimi so sua ne se ene dan no wo de asibisi nchen na fa mo nya san so de a go buy a plot so half plot to crampo na build 2 rooms for them no mo kwatram instead say wo de sika akwa rent dan no ne efiewura bia no obeje sa dem nti no ne kasa na wo ka ne de ai say wo tutu ja bi na de ama na egbe no enko ba bia nti de amede ema no ano no na Nada was akane okọ hada ya yesi we advance be 6 years 7 years up and then if you rough for 2 years 1 year 2 years te ultimo na se my band sifu asase bi na eda okrumu na okọ pribi mo me kwa homa no so tetem 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Hello, let's hear me, Nancy. Yeah. News woman. Na one or Yaliana. But when I make us about this cano. I now know about for this one, but now I'm feeling random, and because I know about Baconasi, that Danasi must say Trebiatum. You know what I say? I know say 50. Yo, bedroom yard and Naka 20. Mate akwane de da ube kwa kwanza busu apanyi ne sinyi na tuka maka bienu abako no so keka o ube kwanza busu apanyi o fie pa nya enkoye na wo sanya juma ya nka mante ni kwa de uka so nya juma kura da kura e kwa mo ne wo dan wo afiri ya inshallah kwa wa bie ene so dan mu an ko fo kura be ye juma wa ni edu sika kura kokura o he akwa lo nyina ye pa o nyina ye me da se bi ni wo fra wa ko bi ti na che na boni se ya wadi na oba lo ye mistake na ke ni kwa so mu so ta 35 million ni kura o di boni se pa 1 2 3 wo na ko mo si kana pale o de atina ko mo so me kwa ka me nyesa me da se na je hu de emre ni ti ambo achina yo bye bye yo bye bye ya da wase pa hello hello yeah Pacho, good evening. Good evening. Pacho, me ba mu dum die sukaka. Wo was your frost and I can say free ne. Pacho, ka se free asin fosu, me dey wait now. Asin fosu. Pacho. Wo hwe some TV. Pacho, me just some TV. Okay, yan kwai. Pacho, me ka se ka kreche me ni abe. Enam be man be man. Jamfo pa no de ka meni ni aba na ko onto na ajum kula free be man onto na ajum free be man na so wo ske bia on pan sha na yi mu ni ko store na wo ye ni mu na onja be man na siri bie na says can o ai o discan o de sumu no on pan sha ni ko store ni mu na ya dan ya anya na mle kan won cha di bia so me da wase won cha di bia me da wase pa hello yeah Bacho me ma oni ma be fu nyina na ba gwa fojo so pa master Bacho
me de teacher kwa kumekata free papa. Ma bre de bia me free mu program ni so na so nya kwa me de radio. Yo, ye nya de radio ase. We je papa ne de na one ameno mamunum na utu na free ho no. Sebi me be man de na so papa me di ne ho ya yi pa. Tenka bi to me a tenka ma be ma ho kwa ya into papa ni free ho. Me ni fie no e mama me no ene ni ma no. That's it. That's pa. Hello. Yeah. Mama Jo baby. Yeah, Jo so pa. Ani anda na pema ya ba yi mo de ka. Bede meso ba mi se wan kana kuma to ne. Se o pese be ma no, o betra no be fo be bi ni se fo a. Wan do fa ni di ni am kunu ko ti abla. Anya sa do no de ayo ba no be sa ya be o be bi mo. Ne number also. Pazo ya cho number no wa nti. Jina so ne cho number no. Ayo. Ya mo fa mo de mo fa o ba na nganje mi so fa be ma ni di ma me. Ni ko ti fro anya so. No man hina mo asa mo pa. Ayo. Yo, a friend for chat one here fa no. Good evening. Hello, good evening. Evening. About some person back program is. Also boss. Also. Okay. Hello. Me pass also na casa itio. I'm not here. Yes sir. And also program na sisa kakra o ye ti wache. So mami of phrases here ya o ka se be me aso yale ni hu me senka ni so e hodo so wada ma wai. Yo mate. Yensu yi ti efebamba. Yo. Ise obi afemba na obi frɛ na adedidi nka pa wada ma wori ma wai. Yo me dase. Me dase pa. Yo, ene ya de besi ha na oba de pa wochina ye beto aso. Edu mebi wa ya atiefo mo tie so no. Amu me hwe nipa o hyehwu no mia no. Ti asem na ye ka no. Hwe maami woni abrante ne na wunum. Enum no. Sese ye musa se wa wo dia wo kase. We du mebi wo wa. Mo mi fesi fat. Opeda kura bi. So jase maami enfa no kwa na kura do esenge kwa opeda wo nya. Nem num it is obi ka asema musu ga wo ka we do wa kan ya adwenche but sa ga wo ka na kan so de be man de na mistake e dai ato so sa na e kasa na wo sia be mai oba ye ndai bia na busu yan ni ngranum ni se ya pon no ye ne mfa ngranum ko efie edu me bia mo amutie na ne mo ya adwen ba mo mi fesi fat no ma bi ho be man na broche ya mo amafo koyi nya bibia nti mra ye adwumanti wa broche ka be man wo frifie ho ekọ nanka oba na nkura no motifia nkura nim no me na me nkoro om ya ka sama du me bia om face fat na ana no ma bia ko se afia wo Roma Hill mama Sakina no crusade molo Mr. Ya chia mu nyina ne me aka sa me papa sofo antwi konta select road baptist of Penya woda no ya me asomdwe nka mu nyina me so me chia me dofo Sarakuba woni ni kunu Sakuba oh Mama Sarakuba Kafra. Metia mo na nsan ya che. Sofo be chia na yere mesese Ah dabi. O suru fere. O suru wadwane. Yo abuja for Yapon so nuane ko fie. Enti ye beko na ye de nyum agegimoni a ko sisa o man hene yawo adubu ate betie si aguro no mo anopa hima no a Ochina yebeko ofaya subonten ho awo kodie nti wo a wote asene dwon ye na bibia anye kama God bless you all yadamase misi ha chemopi eye memo dofo Mmrantehene afutu sam na ensan ye ya lodu bebrego na sesere ye tefa botu Ochina ye bebi sase entifita neji usika so koto dade bia bre wa se okay mu na botu wo mu ana hey watch na de ba yere ya ne